Papaapa, na ani nso anyan. Wohwɛ ɔmanfoɔ nom nnoɔma dodoɔ no a, ɛhye dworobɛɛ, ebinom amfa kaprɛ ba amfa amfiri so. Ebinom nso koraa mpo wɔ hɔnom a, wɔn da hɔnom anadwo yi a wɔn da sɔre yɛ bɔ nsuonwunu sɛ nka wɔn rekɔ wɔn nnwuma soɔ no, wɔn bɛduru na sɛ baabi a wɔn te deɛ pee kenkran ne nyinaa ahye dworobɛɛ. Na asɛm yi nti yɛrekɔ ahoma no so. Yɛn Kantamanto, yɛn nuanom a wɔn tɔn buroni wawu, wɔn nka wɔn kuo kyekyereni rekɔ akɔdi nkɔmmɔ. Yɛwura Michael Ɔpɔn rekɔ akɔkasa. Wɔpanye ka sɛ, Yɛ mo adwo o, Honourable. Na wei deɛ monka fra wae. Mm. Wadaworo ma ma mede nkaa mmisa ansa na me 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 question no koraa mahyɛ aseɛ. Agya no ɛtɔɔ wɔ Kantamanto firi bɛsɛ na ahomakyede ba no. Wadaworo ma wɔ nneɛma ka ho bi anaa? Mepakyɛw, daabi. Ok. Na wote ne sɛ yɛ ankasa ɛfa wɔ manfo a wɔn nneɛma ahyeɛ ho no? Ɔɔ, mɛda ase bebree. Ɛyɛ ahomakye bɛyɛ ɛɛ dumienu ne fa ɛna sikitifoɔ frɛ me sɛ gya tɔ baabi. Na mmɔden ano no bɛ ɛna metu mmirika. Mekɔdua so na ɛyɛ Bea bi a yɛfrɛ hɔ nom Oburoni Shower, Oburoni Shower. A ɛhɔ ka import yɛn nuanom importers foɔ deɛ no ho. Sɛ na ɛhɔ ahye ma yɛn nuanom firefoɔ ne apolisifoɔ nso aba abɛdu hɔ dedadadada. Kodu hɔ so hunu sɛ firefoɔ kaa baako baako nson na abɔ a na yɛdum gya no de ama yɛn. Nti firefoɔ no bɔ wɔn mmɔden paa. Hye paa, nkurɔfoɔ nneɛma ahye. Nkurɔfoɔ nneɛma ahye. Kodu sɛ na saa na ɛteɛ. Mm. A, Dumgya adwumakuo no nneɛma a wɔde baeɛ no mmaako mmaako nso, kyerɛ sɛ na gya no ano ɔden. A, a, ada ɛboa me, ɛ, ɛhɔ no ɛte sɛ yɛ ankasa ankasa, yɛ a na ɛ, ɛma agya no tumi sɔɔ saa. Ɛhɔ no yɛ bea bi a yɛn nuanom bebree de ayɛ wholesale wɔ hɔnom. Wɔkɔfa bee no na wɔde akɔgu ɛdan mu, kɔgu bee no na wɔde akɔgu dan mu. Ade kye a na paya ato aba ne post line inside hɔ na wɔabɛtwa. Ɛna importers foɔ nso no wɔtɔn nneɛma no saa ansa na wɔn nso de akɔ akɔgu hɔnom. Ɛna hɔ nso toilet wɔ hɔnom. Ɛna hɔ nso yɛ bea bi a nnua no ɛyɛ wood nnua no nko ara na ɛwɔ akyɛ ma abosa baako a hɔnom no ɛtoa so nnan a ɛno mmienu hyee nti wobu sɛ na saa na ɛteɛ. Mm. Na kyerɛ sɛ hɔnom no ankasa akɔ akɔyɛ beaeɛ a buroni wawu nneɛma na wɔtɔn. Pàtó buroni wawu nneɛma nko ara na ɛtɔn no hɔ. Importers, yɛn nuanom importers hɔ no ɛkra nneɛma no baa bebree hɔ na bebree yi wɔn nneɛma na amanfoɔ nso akɔ akɔtɔ. Nti hɔ yɛ bea a buroni wawu nko ara na ɛwɔ hɔ. Ɛyɛ awerɛhosɛm o. Na wokaakae w'ani ara na wode fa mu a, wɔdɛ ma wobɛtumi aka stores dodoɔ sɛn na egya tɔɔ mu o? But esiane sɛ na wisie ne nneɛma wɔ hɔ nyinaa bebrebe nti no, yɛantumi ankae stores no. Na deɛ mehu ne sɛ stores no bebree ahye ama aborosan a ɛtoa so nnan, ɛno mmienu no deɛ, ɛso deɛ mmienu no nyinaa nso ahye dwerebɛɛ. Deɛ deɛ no mɛtumi aka wɔ hɔ no, sɛ Nyankopɔn yɛ adom bi akyina no, ɛna yɛbɛtumi akɔ na yɛhwɛ dodoɔ no a ɛtumi hyeeɛ no. Ɛyɛ asɛm o. Na wode w'aso toto kɔ fam wɔ na wakɔ akɔyɛ chairman a woda wɔn ano no deɛ, ɛnyɛ dɛn a yɛse yɛse kakra wobɛte. Wɔn se deɛ na ɛnam soɔ maa ne baeɛ, ɛwom sɛ afei na nhwehwɛmu ahyɛ aseɛ deɛ, nanso yɛse yɛse kakra a wate wɔ hɔ no yɛ dɛn? Oh, mekɔdu hɔ nom deɛ meteɛ ne sɛ ɛno abom ne sɛ ɛyɛ laptop wɔ hɔ nom. Nti according to sɛdeɛ ebinom kyerɛɛ no, sɛ ɔmo nti hɔ nom sɛ egya firi warehouse baako ɛreba hɔ, wɔn beeli nneɛma, wɔn beeli nneɛma. Nti hɔ no na ɛne bea a egya no ɛhyɛ ase a ɛde ɛhye yɛ. Deɛ wɔn kan yɛ a maame mi te yɛ no no, ma nipa deɛ ɛnhono. Oh, oh, ɛnti sɛ sia no beaeɛ a ɛhyɛ aseɛ firi yɛ no deɛ, kyerɛ sɛ wɔn koraa de wɔantumi anyi ne nneɛma no baako koraa. Oh, ebinom yi nneɛma no gu wɔn so na nkurɔfoɔ nso wia. Ei, nneɛma no a ahyia no a wɔn ba bɛboa me ayie no. Wo nneɛma a wotwa firi store no mu a wode bɛgu abɔnten sɛ wobɛyɛ nhyɛ no, na nkurɔfoɔ nso ɛwia, wobɛkɔ ba no nkurɔfoɔ nso de kɔ. Nti yɛ kuro no deɛ wɔn bɔ paa, wɔn bɔ, nanso ɛkyɛ no polisifoɔ da roma. Polisifoɔ no ba bɔ ho baa ma ɛkyɛ de biribiara yɛ kama. Nti wobu sɛ asa na ɛteɛ. Mm. Nti wei wo kaaka w'ani a sika bɛɛ sɛn na ahwere sane sɛ wo deɛ ɛba no force bill ne adeɛ a wonim mu nti sɛ beaeɛ a yɛyi force firi na egya atɔ hɔ nom abronsan bɛyɛ sɛ nan ne adeɛ no wokaaka w'ani a sika dodoɔ bɛyɛ sɛn? Sɛ sika dodoɔ bɛyɛ sɛn? Agyapadeɛ no ɛsom bɛyɛ sɛn? Wadaworoma. Me nuabaa Adaworoma mentumi nte bi nkyerɛ sɛ obi koraa nneɛma baako baako bɛyɛ sɛ 200 days a ne nyinaa ahye. Ei! Obi nso ne deɛ nso 34, obi nso ne deɛ 32. Yɛn deɛ sɔ koraa a meteɛ so ɛyɛ num 5. Enti ɛfiri ɛkyerɛ koro no ɛna wɔn a wɔn ni hɔ nom no ɛnɛ bena no bebree ɛma kurom. Enti firi kyerɛ kɔ ne yɛbɛhunu nneɛma dodoɔ a ɛtumi ahyeɛ. Adaworoma deɛ mɛtumi aka no. Mm, na adɛn, sɛdeɛ ɛhɔ si teɛ no, na dumgya adwumakuo no hyɛn no na ɛntumi nwura mu, anaasɛ sɛ yi a ɛnam so ma ɛtumi hye bebree saa? Mo, mo ankasa, mo, mo hɔ no, moayɛ no ɛhɔ no sɛe ankasa, mo, mo, mofoafoa so ɔho. Dabi, sɛdeɛ mede kan ka no, ɛhɔ no, ɛyɛ bea a ɛhɔ no, ɛyɛ sɛ space no ɛne da mu kɛse biara, gye baabi a store dan no wɔ no na ɛyɛ bea a ɛhɔ deɛ ɛkɔ adɛm bebree. Ɛna akyire hɔ nom nso ayɛ nnua. Yɛwu nnua dada wɔ hɔ nom nti sɛ egya som sɛ ɛhye a ɛbɛhye paa. Fire service foɔ baeɛ nso deɛ Nyame adom wɔtumi wura mu na kwan da mu nti ɛkwan baako da akyire baako da anim baako da nkyɛn mu nti wɔtumi wura mu yɛ adwuma paa wɔn wura mu yɛ adwuma ɛso sɛ ɛnɛ deɛ wɔn yɛ adeɛ paa wɔn yɛ adeɛ. Mm. Ah, wɔn ɔbɔ wadaroma yɛnhwɛ Wɔn manfoɔ a wɔnom aba abɛsu akyerɛ woɔ, wɔn a wɔn nneɛma ahyeɛ, ɛ, Nyame yɛ adom a wɔkyena na wɔka biribi sɛ mobɛkɔ hɔ, emu anammɔntuo no ankasa ne ho nhyehyɛeɛ no a moayɛ no yɛ sɛn? Sompa FM. Sɛdeɛ mede ka kyerɛ hɔ no yɛ yɛn nuanom importers bea no yɛ importers fɔ no deɛ Nyame yɛ adom a wɔkyena wɔn secretary no ne mpanimfoɔ no bɛba na yɛn nyinaa akɔka wɔn ho na wɔde yie ato ayie na wɔahunu kwan bɛfa so a wɔbɛtotototo nneɛma no. Saa bere de mintumi nka ho asɛm bebrebe, Ɔdahroma. Ok, yo. Honourable, ma yɛne wo ase na yɛmfa wo nsi. Na biribiara kyere y'adwene a, W'adaworoma, yɛbɛsan so aba wo nkyɛn biom, wai? Pakyɛ mate, meda mo ase bebree. Yɛn nso yɛda ase. Abusua wei yɛ Yɛwura Michael Ɔpɔn na yɛtee ne nka no, Honourable ne din a wɔmanfoɔ no ara de frɛ noɔ. Enti wokɔ Kantamanto deɛ a na ɛsɛ awerɛhosɛm kɛseɛ paa na ato wɔn manfoɔ yi a wɔnom wɔ hɔnom a ɛnam so ama kyerɛ sɛ abronsan yi ɛtoa so nan. Wɔn kyerɛ sɛ ɛhɔnom yɛ importers foɔ no dea, wɔn a wɔn kra force bill no ankasa de ba bɛgu hɔ no, wɔn nneɛma no deɛ dodoɔ no ara no ahye dworobɛɛ dworobɛɛ yɛ a dodoɔ no ara amfa pii koraa amfa amfiri soɔ. Na wohwɛ sɛdeɛ egya Ɛno ho ne hyehyeɛ a ɛse bi akɔ akɔyɛ no anka meyɛɛ sɛ dum gya adwumakuo wɔnom nso ayɛ wɔnom afa mu deɛ paa. Adeɛ kye adeɛ sa biaa no sɛ wɔn bɔ ɔmanfoɔ kɔkɔ, wɔn kyerɛkyerɛ muo ɛfa socket ahodoɔ yɛ a yɛ usuo, deɛ yɛ use no wɔ yɛ dwa ahodoɔ mu, afei wo ba no yɛ fie fie mu a nnoɔma ahodoɔ bi a ɛnni ho kwan koraa se yɛ gyae de si soɔ. Nanso ne nyinaa muo no duru mmerɛ bi a temanmufoɔ yɛ bu yɛ ani de gu soɔ na ɛma no kɔba no saa. Na DO2 Desmond aka. Wɔn wɔba ayɛdom gya adwumakuo wɔ ɔman Ghana mu a, wɔpanyin pɛ wɔn na kasa de ma wɔn. Yɛkɔ nwoma no so na yɛne no akɔ akɔdi nkɔmmɔ. Yɛwura Desmond yɛ mo adwo o. Yɛdwo nso me nuaba. Yɛma mo mo ne adwuma nso. Ah, yɛda ase. Mm. Agya yi a ɛtɔɔ wɔ Kantamanto yi, wadaworoma, yɛnim sɛ monim mo asɛm bebree. Ɛna yɛhyɛ bosome yi ase nso so yɛnhaha yɛn ani nka koraa no a, Egya hyehyeɛ no deɛ akɔ so paa. Aka bɛyɛ sɛ bosome no mmienu na afe no akɔ n'awieɛ. Egya hyehyeɛ nso kɔ ara na ɛkɔ soɔ. Yɛnim sɛ yɛduru November, December deɛ a na sɛ ɛpɛ berɛ mu ara na yɛkɔ. Wei no mo monyaa nteeɛ no sɛe? Ɛdeɛ ba ade pɔtee na moteeɛ ɛna ɛkɔbaa no sɛn nso? Yo, wei deɛ yɛbɛda ase na yɛakyia w'ahwɛfoɔ ne w'atiefoɔ nyinaa. Ɛɛ, ɛnnɛ ahomakye berɛ ɛbɔɔ um, 1:31 ne yɛnya ne deɛ sɛ Kantamanto, baabi a wɔfrɛ hɔ Tarzan Lane a ɛbɛn Ecobank, eh, warehouse bi wɔ hɔ a gya ato mu. Nti wei maa yɛbɔ anan kɔduru hɔ. Nti yɛkɔduru hɔ deɛ na kyerɛ sɛ gya no ano ayɛ den a ɛretrɛ hyia so a ne sa. Na yɛyɛɛ kitchen assessment na kyerɛ sɛ hydrant biara nni hɔ a ɛwɔ hɔ a yɛbɛtumi eh, arely on na ɛwɔ sɛ yɛfrɛ for eight additional fire engines a 10 table ladder ka ho, 3 water tankers nso ka ho a ɛbaeɛ bɛboa yɛ provide yɛn continuous water supply ma yɛtumi ɛsɔ ogya no ano. Nti berɛ a na abɔ bɛyɛ 4:49 deɛ, na yɛtumi abrɛ gya no ano ase a ɛdidi mu awia yi yɛtumi ɛdwudwu gya no ano koraa na ɛho bɛhia sɛ yɛbɛhia earth moving equipment bi te sɛ excavator na ɛyi nneɛma na egya no ahyɛ no. Ebi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ yɛtu ase na yɛde nsuo gu so na yɛtumi dum gya no koraa. Me ne wo kasa yi, sisi adeɛ yɛtumi adum gya no awie koraa. Na awerɛhosɛm baako a ɛkɔ pie mu ne sɛ yɛgu so a yɛdum gya no anɔpa naa na nwusie bɔ faa yɛ aberanteɛ baako so a ɛmaa ne collapse yɛ a yɛrahyɛ no kɔ hospital. Me ne wo kasa yi deɛ, ne ho yɛ ansa a ɔrespond to treatment a yɛbɔ mpaeɛ sɛ ɔno nso ɛnkyɛ ɔba abɛka nsa na yɛatoa so na yɛde ɔsompa de ama Ghanafoɔ. Na wohwɛ nneɛma a ɛsi yɛ deɛ a, na ɛyɛ ntaadeɛ, mpaboa nom ne nneɛma a kyɛ sɛ yɛde siesie yɛn ho, ne titiriw ne second hand clothing no, dodoɔ naa na egya no kaa no. Wohwɛ shops so a egya no kaa no a, store ɛdan ankasa deɛ, shops no yɛ mmienu, na ɛsiane sɛ nneɛma a ne nsu hɔ dɔɔso nti no, ɛtraa so ɛba abɔnten ma containers ne ɛyi mpata mpata nom ne adeɛ ɛbɛnbɛn saa ɛdwosoɔ no so nyinaa no, egya no ɛka no a yɛbɔɔ mmɔden san sɛ yɛkɔduru hɔ so ntɛm nti yɛtumi gye ɛdan ahodoɔ ne shops ne emu adetɔndeɛ nso ɛbɛboro over millions of cedis nso yɛgye sii hɔ a me ne wo kasa yi. Apart from yɛ nipa a nwusie no kɔɔ ne mu no deɛ, nyɛ adeɛ obiara piraeɛ, nyɛ adeɛ nso obiara ɛfa mu ɛhwɛ ne nkwa. Investigators no nso afiri aseɛ ɛyɛ nhwehwɛmu a sɛ yɛhunu baabi pɔtee agya no baeɛ a, megye di sɛ ɛnkyɛ wobɛhunu dekodeɛ pɔtee kɔfa asɛ agya yi baeɛ na agya emu amanebɔ no nso yɛde abɔ wo ne wahwɛfoɔ ne w'atiefoɔ nyinaa. Nti wobisaeɛ a, na deɛ ɛkɔsiiɛ no. Wei deɛ monkɔ sɛ ne yɛnsa ama mo mmɔ ne adwuma na wadaworo ma o. Yɛnim sɛ nka ɛdwa deɛ, mpɛn pii no a na yɛno yɛtaa kɔhu cylinder na ɛsi hɔ ne yɛde yɛ adwene abu anaa fault bi ne adeade. Wei no akɔ akɔyɛ buroni waawu ne ho ntaade ne adeade no, mokɔ kɔtoo bi sɛ cylinders no ebi sisisi hɔ anaa? Yo, mɛda ase. Na wohwɛ edwa a ɛte saa mu deɛ a, nneɛma ahodoɔ a yɛde no nnuane deɛ, ɛyɛ adeɛ a yɛkɔhu bi wɔ hɔ. Na nhwehwɛmu no afiri aseɛ no, yɛmpɛ sɛ yɛbɛlimit yɛn ho anaa akɔ akɔyɛ te sɛ ɛyɛ aduane noa ɛna ɛde gya yi baayɛ anaa electrical fault bi na ɛde gya no baayɛ, anaa nso sɛ obi bu apayɛ anaa obi na ɛhyɛ da ɛde gya yi kɔto hɔ ɛne nneɛma ahodoɔ ɛtumi de gya ba. Yɛmpɛ sɛ yɛde yɛn ani bɛhwɛ baabi ɛtoa baako, na mmom yɛbɛpɛ sɛ yɛn nhwehwɛmufoɔ no bɛtumi ayɛ adwuma wɔyɛ ɛwɔ sɛ wɔyɛ reconstruction, scene reconstruction, yɛ excavation. Na sisi a wɔatumi ahunu baabi gya ne start firiiɛ no deɛ, mɛgye adi sɛ ɛnkyɛ, within the next 3 days or so, ɛwɔ sɛ wɔtumi ehunu dekodeɛ pɔtee a ɛde saa gya yi baeɛ na ɛtumi aboa yɛn ama yɛn nso so ɛde deɛ ɛde gya yi baeɛ ato hɔ abɛto dwa na afei aboa yɛn ama yɛatumi ayɛ nhyehyɛeɛ na yɛatumi asi deɛ kɔfa saa gya yi baeɛ nso, yɛatumi asi ɛho kwan na ɔkyena bi biribi saa ɛnsan kɔ baabi. Ɛyɛ ba bɛyɛ adeɛ de ato hɔ sɛ afe biara no ɛwɔ sɛ edwa ahodoɔ a yɛwɔ ɛwɔ ɔman Ghana mu no baako hyeɛ. Mentumi nhunu dom gya adwumakuo ɛ mo mowɔ asodie bi yɛ ɛwɔ sɛ modi a monni yɛ ɛfa ne yɛ dwa ahodoɔ no ɛkwan yɛ ɛbɛfa so ɛbɛkorakora no a ɛmɛ gya ntɔ mu anaa? Yo, asodie ne deɛ, ɛno ara ne deɛ yɛyɛ yi sɛ nansa ntamu sɛdeɛ yɛsi ayere yɛn ho a yɛrebɔ ntoa, yɛrekyerɛkyerɛ yɛn adwuma no mu sɛdeɛ ɛsi teɛ, na ne titiriw yɛne Ghanafoɔ so di nkɔmmɔ ɛfa yɛhia sɛ wɔhwɛ wɔfa anaasɛ wɔfa wɔn ahwɛyie nsɛm no yie no anaasɛ wɔfa no very seriously no. Ɛno nso aboa ma sesei no kakra a ɛtumi ho sɛ o ɛgya atɔ ha, deɛ ɛkɔ so ni. Ɛno na ɛyɛ akɔme ɛyɛ akame akɔyɛ sɛ ɛgya no ama ne ho mene so. Nanso wohwɛ figures a ɛwɔ m'anim sisi a, ɛnyɛ adeɛ a ɛkyerɛ sɛ ɛgya no afe yi mu no ɛkɔ soro bebree kyɛn afe nkyɛn mu no. Nti ɛno nso kyerɛ yɛn sɛ Sɛdeɛ yɛyie a yɛrema ntoa mo nso momma yɛ kwan na yɛde nkyerɛkyerɛ ma Ghanafoɔ yi. Yɛbɛyere yɛn ho na yɛatumi ama nkyerɛkyerɛ no akɔ. Akadeɛ a ɛwɔ sɛ odumgyafoɔ yɛn nsa ka na yɛtumi de trɛ yɛn fie mu no nso yɛatumi ayɛ. Ɛfa no night market patrols, ɛyɛ adeɛ a yɛyɛ a ɛgu so a yɛyɛ. Ɛno koraa boa ma Sompa yɛn gya no FM. sɛdeɛ na ka ɛbɛsi ahye afa no because of sɛ time biara no yɛ presence ɛwɔ edwa no mu ahodoɔ no ɛduru anadwo a ɛrekɔ nti no abɔ binom ho a ebi a wɔbɛnya adwene bi sɛ wɔde gya bɛkɔ akɔto edwa mu a ɛtete saa no, ɛno nso ɛyɛ adeɛ a ama no aba fam. Sesei nso wokɔ market ahodoɔ a yɛhyɛ da asisi no nso a, wama yɛn mmeaeɛ a yɛn mmeranteɛ ne yɛn mmabaawa no nso kɔ hɔ a wɔwɔ asoɛeɛ a wɔtumi kɔ ne adwadifoɔ no kɔdi nkitaho, except makeshift market ne other satellite market a sɛdeɛ congestion a ɛwɔ hɔ no asi so nti no, market managers no nya beaeɛ bi maa yɛn a ntumi establish market fire post. Aside that no, nkyerɛkyerɛ no, yɛho sɛ sesei nkyerɛkyerɛ no kɔ, na mmom deɛ aka a ɛwɔ sɛ yɛyɛ ɛne sɛ mmara a ɛwɔ sɛ yɛde gu akwan mu sɛ bi a mɛnoa aduane, mɛnkɔpɛ ɛyi nkwankyɛn electrician bi ama ne mmɛyɛ wo wiring ɛwɔ wo shop ne wo fie ne deɛ ɛkeka ho no, yɛbɛhwɛ na yɛde adi dwuma. Na ebi a nhyehyɛeɛ a ɛwɔ sɛ shop owner anaasɛ market managers no hwɛ, bylaws ne adeɛ a wɔhwɛ na wɔde gu akwan mu na wɔn enforce wɔ edwam ahodoɔ no nso no, yɛbɛhwɛ ne ama yɛn ani adi akyire ne yɛn enforce regulations ne nyinaa. Na ɛno na yɛpɛ sɛ yɛde kɔkɔbɔ kɔ sɛ yɛmpɛ sɛ obiara bɛkɔ akɔfa ne busua panyin anaa ne politician bi na wɔwɔ abɛha yɛ adwene bere a yɛn enforce yɛn laws no. Na ɛɛ ɛɛ gidi sɛ yɛyɛ saa enforcement a, yɛn nyinaa yɛboa ma odumgyafoɔ yɛyɛ saa enforcement, ɛbɛboa ma egya a yɛbɛtumi asi ano kwan a sese yɛdi yɛn nya no, ɛno nso ɛto bɛtwa na yɛn nyinaa yɛ asomdwoeɛ na yɛakɔ yɛn adwuma so na yɛakɔpɛ sika so abu yɛn ho. Wohwɛ a, aka bɛ sɛ abosome no 2, bosome wɔ adeɛ akɔ na wie yɛ awie ne sa na afe no akɔ akɔsi. Yɛnhwɛ last year ɛne this year, wode toto ho a, yɛbɛka no sɛ this year deɛ no ɛhyɛ nkuran sɛ gya hyehyeɛ no aba fam anaa? Wohwɛ this year deɛ no a, egya no aba fam kakra. Wɔmfa ne sɛ in terms of percentage na little over 1%. Wohwɛ gya a ɛkɔ so wɔ Ghana fa no nyinaa, ɛyɛ ade aba fam kakraa bi. Sɛdeɛ wɔdeɛ ɛnkɔɔ baabi asaa o. Sɛ wɔn sɛ in statistics no, 1% is very significant. Wɔn sɛ nkɔɔ sɛdeɛ ne yɛpɛ no, ma once aba fam within that range no deɛ, it is still significant a ɛho bɛhia sɛ yɛn nyinaa yɛka yɛn ntoma abom na yɛde nkyerɛkyerɛ no ɛde akɔ. Na wohwɛ saa egya yi a ɛkokɔ so a, dodoɔ naa efiri yɛ fiefie mu. Ɛna wohwɛ yɛn capital cities te sɛ Accra, Kumasi, Takoradi nom ne Tema nom ne mmeaeɛ a ɛtete saa, tukɔtenafoɔ no Sompa FM. ɛba a, ɛsiane sɛ wɔnya baabi a ɛhɔ no yɛ decent a kyerɛ sɛ nneɛma gu akwan mu nti no, na wakɔbɔ wɔn sese wɔ baabi a yɛfrɛ no slums no. Nti wobɛhu ara ne sɛ slum baako, structures a ebi egya no si a ɛbɛka no, ebi a bɛyɛ 100, ebi a bɛyɛ 200, ebi wɔ hɔ a bɛyɛ 400, na ne nyinaa ahye. Ebi wɔ hɔ koraa na ebinom mpo afa mu ahwɛ wɔn kwa. Ɛno na adrive ama egya no fiefie mu deɛ no etumi kɔɔ so. But apart from that no, esan ntoabɔ a yɛbɔɔyɛ ɛne education ne awareness creation ne public engagement ahodoɔ a yɛyɛɛyɛ no, ɛna ama gya yi nso ɛso ate by almost 1% yi. Nti egye di sɛ ɛyi Sompa mo de mo ahoɔden ɛɛta yɛ akyi, mo ma yɛ a lot of airtime na yɛne Ghanafoɔ adi nkitaho a ɛbɛboa yie ama gya hyehye a yɛbɛtumi asi ano kwan ɛno nso so atumi akɔ fam ɛde ama yɛn. Na ne titiriw ne sɛ yɛn Ghanafoɔ nso yɛnyɛ yɛnya yɛka ne sɛ we should do some adjustment in our behaviours. Yɛnya adwensakyera na yɛmma yɛn ahwɛ yɛn nsɛm hia yɛn, na nneɛma a yɛa yɛnim sɛ yɛyɛ a ɛde gya no ba no, yɛnhwɛ yɛn ho yie na yɛngyae, na yɛntena hɔ ma gya no hye yɛn agyapadeɛ ansa na yɛn ani aba yɛn ho so sɛ ei, sɛ egya wɔ hɔ yi, ɛyɛ good yɛka ne sɛ servant na mmom ɛyɛ bad master. Ebi gye di sɛ yɛyɛ saa nneɛma wei, yɛnya akadeɛ na yɛde boa ma odumgyafoɔ yɛn to abɔ mu no nso yɛyere mu a, ɛbɛboa ma gya hyehyɛ no nso aba fam paa. Mo nhwehwɛmu a moayɛ kakra no afa yɛ dwa ahodoɔ muo no. W'adaworoma ɛte sɛn? Esiane sɛ wei no na yɛne chairman a wɔno no da wɔn a wɔtɔn buroni wɔ awu no ano no kasa no, na ɔkyerɛ sɛ ɛhɔnom no kyerɛ sɛ wɔn mu foafoa so paa. Ɛte sɛn? Ɛkwan no ɛdeda mu sɛnea ɛteɛ no, Dumgya adwumakuo mo bo dwo so sɛ ɛbɛkɔ so atoa so anaa anka aban no reyɛ nsakraeɛ ama kwan no ɛmu adeda mu berɛ a gya atɔ mu a mobɛnya kwan yi anka mopɛ? Sompa FM. Congestion wɔ yɛn market no yɛ one of the challenges a time biara yɛ face. Ahomakye gya yi a yɛkɔɔ yi, sotɔɔs a na egya no da mu a ayere mu dendeenden no, na kyerɛ sɛ padlocks ne adeɛ a ɛdeda ano no, na ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ kumaa. Enti yɛbrɛɛ yie ansa na yɛrenya access sɛ yɛtumi koraa bu ade no ani na yɛanya access to baabi a egya no rehye no ankasa. Ɛna apart from sɛ yɛnya access to baabi a egya no rehye no, kwan koraa a ɔbɛfa so a ɔbɛkɔ akɔpue mu wɔ hɔ no, na ɛno nso so ayɛ boakyebedin. Nti awia yi, mayor koraa baa hɔ no, ɛyɛ adeɛ a ɔmaa ne mmeranteɛ no bubu structures no bi a ɛyɛ kyerɛ sɛ ɛresi kwan no dodoɔ no ara, ɛma ɛno koraa boa yɛ ma yɛnya hydrant a baako wɔ hɔ a obi asi ne foto asi so a kyerɛ sɛ hydrant no ɔtwe mu nsuo koraa ɛtɔn a wɔn a wɔte hɔ no dodoɔ no ara susu ne mu a wɔntumi mmɔɔ yɛn amaneɛ na wɔntumi mmɔɔ assembly no nso amaneɛ ma yɛntuu ho sa. Nti nhwehwɛmu a yɛayɛ over the period concerning our market no deɛ, ɛnyɛ electrical fault a na ɛyɛ ɛyi yɛfrɛ no sɛ poor housekeeping, na kyerɛ sɛ in a warehouse setting nkurɔfoɔ nhyehyɛ wɔn nneɛma yie na wɔtumi ma nneɛma a kɛwɔ sɛ ka mframa fa ho wɔhyehyɛ gu dan mu ma ɛhɔ bɔ ma sɛ ebe na mframa ntumi mfa hɔ na saa nneɛma no ɛno ara ɛhyew ka no ara ne duru bi a egya tumi to ma no yɛ yie nti na egya ato wɔn nso so a ɛɛm yɛka ne sɛ wɔkɔfa amateur na sɛ unqualified electricians ma wɔbɛyɛ electrical installation ma wɔn no ɛyɛ nneɛma a kyɛ sɛ ɛkɔ so nti awia yi koraa no we had wait for ECG to come and disconnect ɛɛ anyinam ahoɔden no bi ɛma yɛ isolate power ansa koraa na baabi wɔ hɔ a yɛyɛ cooling koraa ne ade nti unattended cooking woka sɛ nkurɔfoɔ nnoa aduane a edu anadwo a bi ahomakye anadwo bɛyɛ 1 am, 12 am na nipa no akɔhyɛ dwom hɔ na ɔrekye bayerɛ na ɔrekye kɔkɔɔ ne nneɛma na kyerɛ sɛ ɛyɛ ahometesɛm pii. Megye di yie paa sɛ yɛfiri aseɛ sɛ yɛyɛ enforcement no a, ɛbɛserɛ paa ma obiara mmɛtwintwan yɛn kwan sɛdeɛ ɛbɛyɛ a saa asoɔden ne asobrakye yi a yɛaka ho asɛm a Ghanafoɔ, titiriw ne adwumfoɔ mpɛ sɛ wɔbɛtie no, yɛntumi ntu aseɛ na obiara nya n'asomdwoeɛ. Yɛnim sɛ anka ne papa mu a, ɛba no sɛ obi resi dan anaa wasi awie koraa no a ɔreba abɛyɛ wiring no, anka ne nyinaa muo no wɔne dumgya adwumakuo bɛdi nkɔmmɔ na wɔaba hɔnom aba abɛ asase nneɛma bi ansa na wiring ne ho nneɛma koraa no atumi akɔ so. Ɛba no yɛ dwa ahodoɔ no a, yɛnim sɛ ne nyinaa no da Ghana aban no aba mu. Ɛno no saa nkɔmmɔdie no ara na ɛkɔ so wɔ dumgya adwumakuo no ne aban no ntam anaa ɛno no deɛ ɛnhyɛ da mfa mo ho saa? Yɛn dwa a ɛyɛ properly constructed anaasɛ modern market no nyinaa no yɛ adeɛ a ɛfa saa process yi mu. Nti edwa ahodoɔ a ɛwɔ anaa nyinaa a ɛyɛ modern market no, ansa na yɛbɛsi awie no, nkitaho bebree kɔ so ma expert ɛba de wɔn adwenkyerɛ ba ma deɛ ɛwɔ sɛ yɛde gu akwan mu yɛtumi de gu akwan mu ma biribiara tumi totɔ din. Na mmom sese yɛn challenge kɛseɛ paa yɛ makeshift market no a deɛ ayɛ no ho ɛyi containers, deɛ ayɛ no ho ɛyi mpata mpata a yɛde nnua ne ɛde abobɔ no a ɛkwan hyɛ da nim no a kyɛ sɛ ɛpini so pini so na me nso menya baabi ntena na me nso kama a mɛtumi atɔn madeɛ ɛɛ madeɛ kakra na mɛtumi de ahwɛ me ɛyi m'abusuafoɔ no. Ɛhɔ no na yɛwɔ challenge, na saa market no nso so na ayɛ sɛ ɛkame ayɛ sɛ dɔɔso kyɛn modern market no a yɛwɔ sese ɛwɔ Ghana afanan nyinaa. Nti biribi te sɛ illegal wiring ɛyɛ adeɛ ɛkɔ so paa. Obi aba ɛfa sɛ shops bɛyɛ 20, ebi ana meter baako pɛ, baabi a yɛtwe nhoma no firi yɛ no, wei ba na ɔbɛtwe firi ha, wei ba na ɔbɛtwe firi ha. Broni se overloading of circuit. Nti saa beaeɛ ɛte saa no, anyinam ahoɔden ayi no nyinaa kyɛ sɛ ahoɔden a ɛwɔ sɛ ɛtwe no ɛboro so time biara na heat na ɛnam mu no ɛyɛ kyɛ sɛ yɛte timing bomb so. Ɛno na ɛkɔfa saa nneɛma egya wei dodoɔ no ade ba. Ebi wɔ koraa ahonidie ɛnhyɛ da nkɔ yie, kyɛ sɛ because sɛ congestion no dɔɔso na wɔnni baabi a wɔhyɛ da koraa. de wɔn waste a wɔ generate no wɔde kɔ nti no, wobɛhu sɛ nkura ne kyɛ sɛ mmoa bi a ɛtete saa wɔ hɔ bebree. Nti wɔn nso wɔnenam hɔ a wɔredidie na wɔrewewe ayi anyinam ahoɔden nhoma yi ne ade, na ɛno nso so akɔfa gya de aba. Nti megye di yie paa sɛ saa makeshift market yi, assemblies ahodoɔ a ɛyɛ wɔn asɛdeɛ sɛ wɔtumi hwɛ sɛ saa beaeɛ mbeaeɛ ɛwɔ wɔ wɔn mpɛsoa so nyinaa no, wɔbɛtumi a eradicate saa makeshift market yi na wɔasi no modern market a, ka saa nkɔmmɔdie yi, ka ɛ ɛ ɛ ɛ megye di paa sɛ ɛbɛbrɛ ase ama yɛn. Na sɛm biara no, sɛ yɛwɔ modern market bi a, yɛde nhyehyɛeɛ pa, ɛkwan bɛdedam, ɛɛm, baabi a ɛwɔ sɛ yɛde hose rails, baabi a ɛwɔ sɛ yɛ install extinguishers, baabi a ɛwɔ sɛ yɛnya fire post nom ne adeɛ a ɛbɛboa ma yɛanya beaeɛ wɔ hɔ a yɛbɛtumi ne adwadifoɔ no adi nkitaho no, ɛyɛ adeɛ a ɛbɛkɔ so yie paa na aboa yɛn ama gyahyehyeɛ a yɛbɛtumi asɔ ano a te sɛ yɛredi yɛn nya no, ɛno nso so atumi akɔ fam paa de ama yɛn. Mm. Na deɛ wɔka yi, moatwerɛ biribi saa de akɔ akɔma assemblies no sɛ saa mpata mpata ne deɛ wɔyɛyɛ no a ɛyɛ nnua nnua no, ɛmmoa ma mo dwumadie ntumi nkɔ so berɛ gya atɔ dwa mu anaa? Ɛyɛ adeɛ a saa nkɔmmɔdie no ɛrekɔ so paa, especially ɛwɔ assemblies a ɛyɛ identify sɛ wɔwɔ saa makeshift market yi bi. Nti wobɛhwɛ a afe mfitiaseɛ, baabi te sɛ Kantamanto, baabi a fosufiri wɔ dodoɔ no a ɛhɔ no hyeeɛ no, ɛhɔ no nso yɛ beaeɛ a yɛde ama assemblies no sɛ wɔnhwɛ na wɔnyi saa edwa no mfiri hɔ na wɔnsi. Sɛ hɔ no yɛ beaeɛ a yɛsi money market ma no yɛ yie deɛ a, wɔnhwɛ na wɔnsi. Baabi te sɛ Techiman market a ɛhɔ no nso hyee mprɛ mmienu yi afe yi nso a, ɛhɔ nso yɛ baabi a yɛatumi ato ho nkra a yɛhwɛ sɛ sɛ sika ba nko adeɛ a assembly no bɛtumi asi no modern market. Woba yɛn Nkran kurodua mu ha a, kyerɛ sɛ mmea no deɛ yɛ bebree. Ɛno nso yɛhwɛ anim sɛ assemblies no ahodoɔ no ɛbɛbɔ abɔso emu ɛden na watumi ahwɛ sɛ mmeaeɛ ɛtete saa no wɔbɛtumi asi no modern market. Megye di sɛ n'ano koraa wɔ Kwabre East hɔ baabi, yɛ maame vice president ɛkɔpie mu wɔ hɔ. Market ahodoɔ bi a ɛno nso so ɛwɔ hɔ a ɛwɔ sɛ yɛtumi sisi no yie a kyerɛ sɛ awɔ hɔ akyɛ a yɛntumi nsiiɛ no nso no, megye di sɛ saa market yi nyinaa nso so ba into full stream a, ɛbɛboa ama congestion ahodoɔ a ɛwɔ saa makeshift market no, ɛno nso afiri hɔ ama gyahyehye a ebi yɛnya wɔ yɛn dwam ahodoɔ no, ɛno nso so atumi akɔ fam de ama yɛn paa. Mm. Deɛ ɔto mmea no ase sɛ wagye bra kyerɛkyerɛ nsɛm mu de akyerɛ yɛn. Yɛn nso yɛda ase paa. Mm. Abusua nea na ne bɔ nkɔmmɔ yi yɛ Dewoto Desmond aka Dumgya adwumakuo no wɔpanyin pɛ na kasa de ma wɔnom ɛne ɛte sɛ nkyerɛkyerɛmu ahodoɔ pii no ara yɛkyerɛ yɛadwen wɔde ɛma yɛn. Hot Bite kaseɛbɔ ntoasoɔ na Ghana Adehyema ma yɛde ɛtoa ɛso yi na hyɛ no nso ɛ sɛ Nyame yɛ adom a 31st yi ara October yi ara yi ne da ɛtɔ so 31 yɛrekɔ Kaneshie Market enti nyɛ asɛm ketewa ma Kantamanto mo nsusu nhyehye hɔ ne yɛreba hɔ ɛnkyɛ Sompa a ɔbi bus no yɛse yɛsoa yɛ bus no baabia baabia yɛwurawura hɔ edwa ahodoɔ mu yɛbɛba enti Nyame yɛ adom a Efiada bɛyɛ naawɔtwe Kaneshie Market ɛne yɛwura. Abusua, ampa yi a ɛbɛdwa. Yɛ dwumadi ahodoɔ a yɛdi nyinaa no ɛne yɛde ba. Yɛbɛhyɛ aseɛ ahomakye ne yɛabɔ twedeɛ mpɔmpa yɛ ankasa deɛ bi ano kɔba no saa no a wodi dwa no a wotumi sɛ nneɛma kɔ waano waano paa nso de ma wo. Afei adwumakuo no ankasa wɔn a ɛne wɔn yɛ adwuma nyinaa ɛfiri tire kɔka tire wobɛhu obiara anim ante akosua agoaboagye bɛba mmɔborɔ wɔ asɛm bɛba Sompa News, kyerɛ sɛ team no nyinaa ɛna yɛba. Afei Professor Kwabla Abokyi, wɔn nso so ne ne team, wɔn nyinaa ɛbɛba bi. Yɛ kyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa ma. Hyɛ yɛ saa da no ne yɛbɛtoa mu akɔ akɔsi sɛ anwummerɛ nnɔnson nso ɛbɛbɔ. Biribi ani afrɛ, titiriw ɛne sɛ wopɛ sɛ wode wo ntoma bɛbɔ yɛ deɛ ano na asɔ yɛ asene. 0547 54 8538 0547 54 8538 Yɛnna yɛn ho tɛw, yɛba a, kaseɛbɔ ntoasoɔ no, yɛde bɛba. Afei kaseɛ no ntoasoɔ no yɛmfa ma wo. Na ɛkɔba ne sei na ate ogya hyehyeɛ sei no a, wɔbi te ne sei kum na ne pressure aba, ɛyɛ ayaresabea na ɔde n'ani bɛkyerɛ. Na ɛno na Ghana mampanin His Excellency. John Dramani Mahama wakɔ akɔpie mu wɔ Western Regional Hospital baabi a wɔyɛ project new one no. Na wɔkyerɛ sɛ project yi a wɔyɛ no seesei aka nsensɛnmuo. Na wɔkɔhwɛ yɛ din ne wɔne mpanimfoɔ ekita the technical eyes ɛkɔduru hɔ no wɔn calculate yɛ ano wɔn sɛ ah ɔha mu nkyekyɛmu no wohwɛ a nea yɛakɔ koraa no ɛyɛ bɛyɛ sɛ 27, 27% pɛ. Ɛna ɔsɛ, I mean, for the where, for the how? Na mmom amanebɔ edi akyire sɛ there's good news. Good news ɛwɔ akyire no hwie be afe ne fantam Western Regional Hospital project no a aka nsensɛnmuo no mpanin bɛyɛ na Ghana ma mpanin wɔka ne sei. Yɛgu so ɛpɛ Ghana ma mpanin His Excellency John Dramani Mahama ɛne no sɛdeɛ ɔkaa no no na afei de atom. Yɛntie mmra. Debt exchange no ewie, ɛna nea yɛfrɛ no official creditor committee yɛbaeɛ, yɛne wɔn nso atena ase ama yɛase ayɛ adwuma, nti yɛne wɔn aduru agreement on official creditor committee no. Nti ndwuma a ɛhyɛ saa projects n'ase no, wɔn ama kwan sɛ yɛnsan hyɛ ase. Nti ɛnsa na edwuma no ebegyinaeɛ no na contractor no de ne certificates no bi aba. Nti Ministry of Finance ahyɛ ase ɛrehwɛ certificates no na ɔmo ne ɔmo atena ase na ɔmo ahu sika a yɛde ɔmo ka na ɔmo nsa mmra mmɛtoa adwuma no so. Nti yɛhwɛ sɛ Nyame yɛ adom a, ebia within the next 18 months na ɛkyerɛ sɛ yɛreba ne abɛbia ano fɛfɛɛfɛ. Na nti ntiase a menya ne sɛ adwuma no aduru 27%, ɛfiri sɛ foundation ɛna ɛyɛ den, nti ɛkɔba sɛ wɔn pagya adan no a, ɛno deɛ ɛbɛkɔ ntɛm. Nti 27% completion. Nti mesrɛ Nyame sɛ within the next 1.5 years yɛba ha na ɛkyerɛ sɛ anigye nko a. Yɛba ha na kyerɛ sɛ anigye nko a. Wei no ɛyɛ one day visit ɛna wɔde kɔ, working visit agya wɔde wura mu ɛwɔ Atɔyɛ mantam mu. Na ne kasa na wie yɛ koraa no na ɔso o ɛkwan a yɛde bɛba asipiti hɔ no ɛyɛ ano, ɛno nso hia paa. Ɛno nti wɔhyɛ wɔn ma wɔ hɔ nyinaa bɔ sɛ Big Push program no a wɔde aba na ɛba abɛyɛ Ghana akwan nyinaa ama yɛn no, Western Region nso wɔn bɛnya wɔn deɛ. Na yɛnim sɛ aberɛ a yɛkɔɔ campaign, bebie nni hɔ a mekɔɔyɛ a obiara ani gye n'akwan nsɛm, titiriw Western Region. Enti Nana wanu hwam, nsɛm a wɔka nyinaa ɛyɛ adeɛ a menim dada. Enti na afe yɛyɛɛ budget, yɛyɛ biribi a yɛfrɛ no Big Push a ɛkyerɛ sɛ yɛrehwɛ akwan akɛse akɛse, yɛfrɛ no Ghana mampanin His Excellency John Dramani Mahama ne ne ɛne ɛte yie. Na ɛnɛ nnipa mmienu ɛna akɔ akɔsuan de akyerɛ Ghana yɛ mmarahyɛ ebedwa fie. Na nnipa mmienu yi baako din yɛ Honourable Bernard Bediako Baidoo. Wɔ no ɛna akotia abatoɔ yɛ a yɛtoyɛ no wɔdi nkunim wɔ NDC amanyɔkuo no edi mu. Ɛno da nkyɛn a, Tamale Central Professor Alidu Seidu, wɔn nso yɛbɛka yi a August bosome ne deɛ na ɛtɔ so 6 no, awerɛhosɛm a ɛto ɔman Ghana nam so ma Yɛwura Murtala Muhammed ɛfɔ mu ɛhwere ne nkwa no, NDC amanyɔkuo no edi mu, wɔn nso ɛkɔhyɛ mu ɛsɛ mmarahyɛ ebedwani. Na ɛnɛ due yi, Speaker of Parliament Yɛwura Albert Kingsford Sumana Bagbin egyina mmarahyɛ bedwa fie nyinaa wɔn mu anan mu a wɔn ba sɛ nnipa mmienu yi esuayɛ sɛnea ɛkɔɔ no, yɛnkɔ tie mmra. I, I, Seidu Bernard Mahama Bediako Alidu, Baidoo, having been elected a member of parliament, do, having been elected of a member of parliament, do, in the name of the Almighty God, swear in the name of the Almighty God, swear that I will bear true faith and allegiance to the Republic of Ghana, that I will bear true faith and allegiance to the Republic of Ghana, as by law established, as by law established, that I will uphold, that I will uphold, preserve, preserve, protect, protect, and defend the Constitution of the Republic of Ghana, and defend the Constitution of the Republic of Ghana, and that I will faithfully and that I will faithfully and conscientiously and conscientiously discharge the duties of a member of parliament. discharge the duties of a member of parliament. So help me God. So help me God. Adesoma ma ɛne a yɛkɔ tie yɛ yi, ɛne no ɛdɔɔso paa. Deɛ na ɛdi nkan koraa no ɛyɛ Speaker of Parliament Yɛwura Alban Kingsford Sumana Bagbin. Ɔno na ɛdi yɛn anim ɛma nnipa mmienu yi esuan yɛde kyerɛ mmarahyɛbadwa fie. Na Chief Justice yɛ apaw ne foforɔ koraa, Justice Baffoe-Bonnie, wɔn nso Speaker of Parliament Yɛwura Alban Sumana Bagbin ne bra mmarahyɛbadwafie wɔn tena aseɛ no, wɔka biribi kakra ɛde fa no ho. Wɔkyerɛ mu sɛ ɛnɛ yi wɔdane akyerɛ deɛ ama appointment committee yɛ wɔn ɛwɔ ɔma Ghana mmarahyɛbadwafie ne nyinaa no ɛyɛ adɔsɔdɔsɔ kuo a ɛduru mmerɛ bi ɛti sɛ yi a sɛ aban no ayi wo so ɔpɛ sɛ wɔne wodi dwuma ɛwɔ n'aban mu nko adeɛ a, saa appointment committee yi wɔn tena ase totoa no ehwɛ hunu sɛ anokɔ a wogyina brane sɛ kɔnkɔn ani agyan anaa. Na ɛno no wɔkyerɛ sɛ Wɔadane akyerɛ sɛ Appointment Committee foɔ nkɔ nkɔtoto Justice Baffoe-Bonnie ano ɛnɛ ne kyena yi ara na wɔn mfa mu mmuaeɛ papa mmra no so ɔbɛboa na wa serve as Chief Justice wɔ ɔman yi mu a. I accordingly proceed to refer the said nomination to the appropriate committee, and that is the Appointments Committee, to do the public hearing and submit a report to the House for consideration. As you know by our rules, other members of parliament are permitted to attend the sittings of the committee, in fact, all committees. It's just that you don't have the right of vote, but you can attend to assist your colleagues. We trust that this will be done in accordance with the laws of this country. Abusua wei ayɛ Speaker of Parliament Yewura Alban Sumana Bagbin na yɛtee sɛ wɔrekasa a na wɔkyerɛ mu sɛ Chief Justice yɛ a yɛapaw no foforɔ Yewura Baffoe-Bonnie wɔnom dane akyire sɛ Appointment Committee yɛ wɔ ɔman Ghana mmarahyɛbadwafie wɔnhyɛ aseɛ ntoto no ano. Atiefoɔ bɛkae a, bɛyɛ sɛ afe mpenu ne 21 mu na nnipa bi kekaa wɔn ho bɔɔ mu Ghana mmarahyɛbadwafie de Private Member Bill kɔtoo hɔ sɛ adeɛ bi rekɔ so wɔ wiase na Ghana no ɛwɔ sɛ yɛyi yɛn ho firi mu. Ɛno yɛ LGBTQI plus 123 egu akyire hɔ. Na wɔn kyerɛ sɛ saa adeɛ wei a ɛbaayɛ no nti no na sɛ Ghana ha ne wofa baabi a ɔmanfoɔ no nyinaa ɛrebɔ aban no sodwa tire sɛ ɛbɛyɛ a aban nsi gyinaeɛ wɔ ho nanso na aban gyinasie no nya mmaeɛ no ɛno nam so ma Ningo Prampram mmarahyɛbadwani onimnyamfoɔ Samuel Nartey George ɛna afei yɛwura eh, Reverend Ntim Fɔdwoɔ Asen South mmarahyɛbadwani wɔn keka wɔn ho bɔ mu nya afoforɔ bi nso ka ho a wɔn de private member bill ɛkɔtoo parliament sɛ nka wɔn hwɛ na wɔn nye ntum na Ghana mampanin saa berɛ Nana Dankwa Akufo-Addo nso nsensɛn aseɛ kama na ɛmɛyɛ mmara sɛ LGBTQI plus no nyɛ adeɛ ɔman Ghana ɛbɛgye atum nanso Wɔn yɛɛ ho nsɛm nyinaa wieeɛ 2024 no, adeɛ no amfoe. Ɛnam so ama wɔn antumi annye saa mmara no antom wɔ ɔman Ghana mu. Mmarahyɛbadwafoɔ deɛ wɔn yɛ wɔn deɛ. Nanso sɛ mampanin de pɛn bɛto so na wasan signature wam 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 de aka ho no, anyɛ yie. Ɛno nam so ama aban sesaeɛ, na aban sesaeɛ yi, ɛnnɛ yi ara nea yɛateɛ ne sɛ private member bill no, asan akɔ kɔɔto eh, asan akɔ mmarahyɛbadwa mu bio. Na atiefoɔ bɛkae a, 9 July 2025 na yɛ Okuada ɛwɔ ano anwummere awia dumienu kaseɛ no soɔ ɛne ɛne onimnyamfoɔ Ntim Fɔdwoɔ ɛbɔ nkɔmmɔ ɛwɔ Midday News yi ara so no akyɛ sɛ saa bill yi sɛ aban anya ho biribi a wɔwɔ nkurɔfoɔ bi a wɔbɛte wɔn to na sɛ ɔtee wɔn to sɛ wante wɔn to no wɔno ɛna onimnyamfoɔ Samuel Nate George ɛna nnipa nwɔtwe bi a ɛka ho wɔ mmarahyɛbadwa fie no de asɛm no akɔ mmarahyɛbadwafie bio, afei ɛne no nkɔbɔ ho nkɔmmɔ. Ɔnabo wotumi nka a, Sompa 106.5 Hot Bite so nie, Madwo ɛ. Yɛn nua Ɔbrɛmpɔn apɔw te sɛn? Awurade adom me ho yɛ paa, na wo nso ɛ? Nyame adaworoma, Ebenezer, deɛ Nyame de aduru ni. Yɛda Awurade ase. Honourable, eh, 9th July no, awia ketee, me ara mpo na me ne wo dii saa nkɔmmɔ yi. Na woka sɛ wonim nnipa bi a ɛwɔ abankɛseɛ mu a wɔn nsa ahyehyɛ akyire na Saa LGBTQI plus nkɔmɔ yi, wɔn mpɛ sɛ yɛbɛbɔ no Ghana ha koraa. Saa nkorɔfoɔ no, afei deɛ wɔn afiri hɔ, ɛna wo ne Onimnyamfoɔ Sam George, moasan lay eh, bill yi wɔ parliament bio yi. Yo, ah, ɛyɛ nokorɛ sɛ ɛyɛ human sexual uh, rights ɛne family values bill no, mmara a ɛbɛtumi abɔ yɛn awareɛ ne yɛn mma yi ho ban afiri LGBT nsɛmnsɛm ho no, yɛde hyehyɛɛ soɔ 2021, yɛwieɛ 2024, nanso na mmara aba abɛyɛ yere no ara a ɛno nti Parliament injunction bɛtɔɔ so a Parliament antumi amfa ankɔ ankɔma Ɔmampanin Akufo Addo so ɔnsan no. Parliament a yɛpaaseɛ no atwa mu foforɔ aba yi, mmara mu no ɛsɛ yɛsan hyɛ aseɛ. Na ɛno no ɛyɛ asɛm hia a ɛnsesaeɛ. Ɛyɛ Ghana nyinaa asɛm hia. Yɛn asɔfoɔ asɛm hia, Imamfoɔ asɛm hia, nananom ahemfo asɛm hia, yɛn mmeranteɛ asɛm hia, yɛn mpanimfoɔ mpanimfoɔ nso asɛm hia. Ɛnti no, yɛasan asɔ mu bio de aba Parliament, Speaker, Speaker of Parliament nso agye atom ma nnɛ yi aba nkrataa mu wɔ Parliament a any moment biara no yɛbɛyɛ first reading na yɛatoa deɛ aka biara so. Ɛnti no, yɛbɛda Speaker of Parliament ase. Ɛne me nuanom nkron a ɛka me ho yɛ du, Honourable Sam George ka ho, Honourable Bajira ka ho, Honourable Tampuli ka ho, Honourable Ekow Assafuah ka ho, Honourable Nurudeen ka ho, Honourable Tony Mmieh ne yɛn nuanom a ɛka ho nyinaa, ɛma ɛyɛ du na yɛatumi de aba no. Yɛn nyinaa yɛn yɛnkɔ so ara nhyɛ yɛn ho nkuran na yɛmfa nea ɛden na yɛmfa koma pa mfa mpia yɛn yɛn mpanimfoɔ, ahemfo, asɔfoɔ ne imamfoɔ, obiara a aboa yɛ biara a yɛabɛdu saa mpɛmpɛnso yi ne CSOs ne mediafoɔ titiriw mu a wɔboa yɛn yi. Saa bere yi, yɛda so gyina hɔ sɛ yɛbɛsrɛ mo na mode saa mmoa no aba bio, yɛn nyinaa kasa mu na yɛasan akɔ yɛn anim. Na 276 members of parliament sɛdeɛ ɛkɔɔ bɛnkurom paasee no the last parliament no, anidasoɔ sɛ yɛn nyinaa bɛsan aka yɛn ho abɔ mu bio in a non-partisan way no, na yɛapaase wei na yɛde ama President Mahama na watu so de ama yɛn na yɛatumi akɔ yɛn anim de abɔ ɔman no n'amammerɛ ho ban. Honourable, wei no ɛyɛ refreshing and assurance enough ɛde ma yɛnom a yɛtaa mo akyie ɛna too yɛnhwɛ anim sɛ dabɛn ɛna first reading, second reading aa de bɛba sɛ afei bɛhu sɛ afei yɛafrɛ asɛm no yɛaka no nyinaa awie wɔ mmarahyɛbadwafie no, ɛno no timelines bi da ho saa? Sɛ first reading no deɛ aba paper no mu yi deɛ, any moment from now, ɔkyena koraa sɛ speaker ɛpa a ɔbɛtumi afrɛ me early, na megye di sɛ speaker nso sɛdeɛ ɔsupporto bill yi bɛpem saa berɛ yi a na ɔtweɛ mu ɔbɛfrɛ me early. Yɛlay ɛno wie as first reading a, second reading ne third reading ne nkitahodie ne amendment ne nsawɔsoɔ a ɛbɛkɔ so nyinaa deɛ, megye di sɛ wohwɛ sɛdeɛ yɛtɔ yɛn bo ase, kɔɔto sɛm koraa bebaa mu, obi a ɔnte ne ho ase de kɔɔ court, court kuaeɛ, deɛ ɛkokɔɔ so nyinaa kɔwie no, na the same thing na ɛde rekɔ no, akyinnye biara nni ho, and it is not expected sɛ process yi ɛbɛkyɛ te sɛ deɛ first one no ɛkyɛeɛ. Nti yɛhwɛ anim, yɛn nyinaa yɛsrɛ mpaeɛ sɛ obiara, mo nyinaa mbɛtaa yɛn akyi, na mo nyinaa nso mode mo ano ato mu bi na ayɛ ntɛmntɛm na yɛatumi ate yɛn nsa afiri ho animanim yi ara. Mm. Honorable, wei deɛ yɛwɔ fufuo nti yɛnni ho yɛnnom ho nkwan no ansa na agorɔ no afei na ɛbɛyɛ dɛ, nti yɛmfa wo nsi ha ansa na yɛnim sɛ yɛrekɔ yɛn anim no asɛm foforɔ biara ba akyire a yɛbɛsan abɔ apini bio. Mete hɔ afiri hɔ no, merekɔ no, na merefa akwannya yi so, yɛrepɛ adeɛ yieyɛ no, saa berɛ yi na media houses bi nso refa koti kwan so reyɛ rekeka nsɛm a yɛnkaeɛ, deɛ ɛnyɛ nokorɛ, de hyehyɛ yɛn ano sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛ distract nkurɔfoɔ na ɛbɛma amanfoɔ anya yɛn mu bi ho ayawdie na anka support a ɛsɛ sɛ wɔde ba no wɔde akameyɛ. Ɛnti wobɛhwɛ ebinom koraa asate twitwa news card sɛ me Ntim Fɔdwo akɔka sɛ President Akufo Addo ɛna wansign bill no nti no ɛna ɛnam so maa NPP dii nkogu. Ɛnyɛ nokorɛ. Menkaa biribi a ɛte saa. Nti no wo a wobɛhu biribi saa no bɔ gu. Ɛyɛ nipabɔnefoɔ bi a wɔpɛ sɛ wɔsɛe the collective fight a yɛn nyinaa no yɛ fight no ɛna wɔn twitwa saa ntorɔ no, fake news, ɛde adistract yɛn, nti obiara ɛmmɔ ngu. Honorable, mepakyɛw, wei deɛ asɛm a wakɔfa bam sɛsi ɛ wadaroma anka ɛbɛyɛ a san si so ma me bio, san sɛ yɛhunu yɛatete bi wɔ social media no so ɛnnɛ nam traditional media nom nyinaa sɛ wo se mampanin ansan nti, mampanin Akufo Addo ansan nti ɛna nam so a ɛno ka ho bi ɛna maa mudi nkugo 2024. Ɛnyɛ nokorɛ da, menka biribiara saa da, na menka biribi nso saa, sane sɛ ɛnyɛ nokorɛ, ɛyɛ ntorɔ, sane sɛ bill no yɛ pass yɛ, obiara wɔ kurom ha nim sɛ amanfoɔ de kɔɔ court, ɛna wɔn a wɔde kɔɔ court no mmara nso court nso diiɛ sɛdeɛ sɛ ɔdi noɔ. By the time a court wieɛ a na ɛbɛtumi ama parliament koraa de akɔ akɔma president no, na pɛ ɛyi yɛato aba koraa awie n'akyi ɛmi ɛba abɛ hand over. Ɛnti no the hand of parliament was stayed by legal procedures from transmitting it to the president. The president ne nsa nka no, ɔbɛyɛ dɛn na wasan krataa mɛtɔ wɔ anim, ɔbɛyɛ dɛn na wasan? Nti no deɛ ɛteɛ no no. Okay. Honorable, yɛda ase paa for this clarification. Na afei, wiɛ, wiɛ, yɛda ase aburu. Onimnyamfoɔ Ntimfoɔ Dwoɔ, ɔyɛ ɔsɔfo panin paa. Yɛ a ɔno sa ɔsan gyina mu de ma adehye a ɛwɔ Asen South abatoɔ mpɛsoa no so. Wɔno ne yɛne ne bɔ nkɔmmɔ no na nipa nwɔtwe a ɛka wɔ ne onimnyamfoɔ Sam George ho mu a wɔyɛ du mo a wɔde private member bill no kɔɔeɛ no, wɔn din na ɛdidi so yi. Wɔno Reverend Ntimfoɔ Dwoɔ ka ho, Asen South. Afei Samuel Nate George, ɔno nso yɛ Ningo Prampram. Emmanuel Kwasi Bɛgyira, ɔno yɛ Ho West. Afei Maame Helen Adwoa Ntɔso, ɔno yɛ Krachi West. Nurudeen Mohammed Mumuni, wɔno yɛ Nalerigu Gambaga mmarahyɛbadwani, Vincent Ekow Asefua Otafo, Asante mantam mu deɛ no no. Afei eh, Alhassan Tampuli Sulemana, ɔno nso yɛ Gushegu mmarahyɛbadwani. Saa nso na Rita Naa Odole Sowa, Dade Kotopon mmarahyɛbadwani, Dɔkta Tia Abdul Kabiru Mahama, MP de ma Walewale abatoɔ mpasua so, ɛna afei Onuonyamfoɔ Anthony Mieh, wɔno yɛ MP de ma Odotobiri abatoɔ mpasua so. Wɔnom na ɛka ho a wɔde Private Member Bill akɔto mmarahyɛbadwafie no. Awosɔre ɔtoa so wɔ saa asɛm korɔ no ara mu, na Deputy Ranking Member de ma saa abadwokuo yi a ɛnnɛ yi yɛrehwɛ no mu kwan sɛ bill yi wɔn bɛgye atom mmarahyɛbadwafie Yewura Anthony Nwakara ɛyɛ Suma wɔpanyin pɛɛ wɔkɔ Nadori Kalio abatoɔ mpɛsoa so a wɔn na ɛyɛ mmarahyɛbadwani na wɔn nso aba abɛkyerɛkyerɛ mu wɔ sɛ nyɛ adeɛ a saa bill soronko yi a ɛbɛ yi aba abɛtiatia nnipa fa ahodie so sɛ ebia obi hyɛ ne dan mu yɛ ne kokoa mu adeɛ a ne yɛakɔtwe no Yɛdze oo yɛsusu sɛ LGBTQ plus woyɛ bi anaa wɔnante asɛ ɔbaa, wɔnante asɛ bɛrima, enti wɔse yɛyɛ wɔn nhwehwɛmu. Wɔse daabi nyɛ saa koraa na wɔbɛyɛ no, na mmom wɔbɛhyɛ pɛpɛɛpɛ yɔ aniwa na wɔde ahyɛ mu frenkyem sɛnea ɛbɛyɛ a wɔmfa bill no dane ba bɛyɛ mmara wie a wɔnkɔ nkɔfa ho mmɛgyinagyina ɔmanfoɔ ɛfa ahodie ko so. But I'm not sure the bill sought to criminalize people living their private life. No. We had issues with people trying to go public with what our we don't agree with as a people. That is what I mean. We don't want people to go into our schools and start teaching some of these aspects. But as an individual in your private uh, space, I mean, the bill did not seek to criminalize that. How do you know somebody who is LGBT? Opportunity for the bill to come back and to come back to the Human Rights Committee and we look at it in its entirety and recommend to the speaker what to do. And the Human Rights Committee was not in place. Look at it with a critical human rights lens. Critical human rights lens and recommend. And I can assure you that we will ensure that nobody's rights are violated. Nobody's rights are violated. I won't describe them as excesses, as you have. But it was challenged in court. What was the outcome? Abusua no yɛtee ne nka yi ayɛ Nadoli Kalio mmarahyɛbadwani, wɔnwɔnyɛfoɔ Anthony Nwenkara Suma. Na yɛgu so gyina mu wɔ Ghana mmarahyɛbadwafie hɔ no ara. Dɔm kɛseɛ no a ɛwɔ hɔ no, wɔnom no ano ni yɛ Onimnyamfoɔ Mahama Ayariga, ɛyɛ saa nya aboterɛ bɛfa. Na wɔno na ɛkasa yi, wɔkyerɛ sɛ Ghana ha seesei wɔman no gyina yie papapapapapa sane sɛ wohwɛ electricity seesei ɛgyina so 24/7. Afei Ghana cedi a wɔkye dɔla yi a wɔboro koto saa na de no ahyɛ ne matoam na wɔbɔ no alata alata gɔn gɔn alata alata wɔboro no ara seesei fuel prices kwaa na ɛkɔ fam yɛtete nneɛma so rough rough ɛwɔ Ghana ha sei seesei wokɔ dwa mu a nea wode bɛkɔ biara wotumi de tɔ adeɛ de ba fie ɛno nti onimnyamfoɔ Mahama Ayariga kyerɛ sɛ Ghana sikasɛm agyina yie ama ewiase nyinaa di ho adanseɛ IMF koraa mpo nso aka ho asɛm kakra kama na ne nyinaa yɛ nsɛm a wɔde too dwa ɛnnɛ wɔ Ghana mmarahyɛbadwafie berɛ a na Ninth Parliament no wɔn hyɛ n'aseɛ no ɛna wɔka sɛ nokorɛ wɔn aba yi wɔn kɔɔ fie wɔn ahu wɔmanfoɔ nyinaa nso agye atum sɛ Ghana sikasɛm no agyina yie. In this regard, most committees will be requested to conduct hearings on the extent of job creation policies and programs of the various sectors so we can, enforce, we can enhance efforts towards job creation. Indeed, during the recess, we had the opportunity for committees to engage in field visits and engage with interest groups and governmental agencies, and we observed firsthand the impacts of the financial budget and economic policies and legislation we passed in the previous meetings of Parliament. Right, Honorable Speaker, I am proud to say that so far, so excellent. The energy sector is doing very well, and electricity has remained on and powering growth. So far, so excellent. The economy is rebounding, and Ghana once again is gaining economic respectability globally. So far, so excellent. The Ghana cedi is gaining strength and stabilizing. So far, so excellent. Inflation has come down to single digits, and prices are coming down, and life is becoming affordable to the ordinary Ghanaian. So far, so excellent. We are paying our debt, and at the same time, we are not accumulating needless debts. So far, so excellent. We are spending on the right things and within our means. We are spending, but spending wisely. So far, so excellent. Our schools are functioning well, and free HSS is well funded, and we have not experienced any disruption of the school year calendar in our constituencies during our recess. Everything so far so excellent. Bawku Central mmarahyɛbadwani, Onimnyamfoɔ Mahama Ayariga, wɔn kuro yɛn na dɔm kɛseɛ yɛ wɔ mmarahyɛbadwafie no, wɔda ano ɛna ɔyɛ no so far so excellent. Na nhyiamudie kɛseɛ bi kɔ so ɛnnɛ ɛyi ɛfa nsɛntwerɛfoɔ ho, na ne nyinaa ɛne sɛ ɔsoafoɔ yi a wɔno na ɛhwɛ yɛn nsuo nsuwa ne yɛn nsuom nam ɛho nsɛm soɔ, Maame Emilia Arthur ɛna ɛto nsa de frɛ nsɛntwerɛfoɔ. Ne nyinaa ne sɛ cabinet abadwakuo bi a wɔn ateɛ no, wɔn agye marine protected area no ato mu, a ne nyinaa ɛne sɛ Cape Three Point yɛ no no ɛwɔ Atɔeɛ mantam mu, ɛna ɛnɛ yi wɔn bɛma asraafoɔ akɔ akɔbɔ ban ɛwɔ hɔnom. Na aseɛ mu ne yɛ tete koraa sɛ nsuom wɔn a wɔyi nsuom nam no wɔ hɔnom a, na nkurɔfoɔ bi a sɛbi wɔn nyɛ banbɔfoɔ abɔ awuram na wɔn ɛreha wɔn. Ɛno nam so ama wɔsoafoɔ de kɔtoo ɛyɛ abadwakuo anim a ɛnɛ wɔn agye atum. Wɔkyerɛ sɛ saa nhyehyɛeɛ a wɔn ahyɛ aseɛ no ɛbɛboa paa ama adehyɛ yi a wɔn ayi nsuom nam no, wɔn nso ho bɛtumi atɔ wɔn. Wɔtoa so akyerɛ mu sɛ ɛnyɛ sɛ bi a wɔn ɛreba abɛbane sɛ ma wɔn nyi nsuom nam anaasɛ wɔn de tabono ɛreba abɛto so, na mmom no, sɛ bɛyɛ a yɛbɛbɔ wɔn ho ban nti ɛna wɔn de saa nhyehyɛeɛ yi ɛba. The approval by Cabinet of Ghana's first marine protected area marks a major step toward building a sustainable blue economy, which aims to protect marine life, fishing communities in diverse ways. Collaboration among various stakeholders and the government is necessary for the effective implementation of this initiative. I am therefore continuing to call on all stakeholders for a greater collaboration, as we have already been doing with government, to ensure the successful implementation of this transformative initiative. Thank you very much. Nipa ɔkasa yɛ yi yɛ Maame Emilia Arthur, na owieɛ no wɔtoa so akyerɛ mu sɛ saa nhyehyɛeɛ yi, wɔn wɔ gyidie paa ɛsɛ ɛbɛboa ama wɔn a wɔyi nsuo nam no wɔn ho atumi atɔ wɔn. Afei wɔn wɔ nhyehyɛeɛ paa yɛ a wɔn de egu akwan mu a wɔn susu sɛ ɛbɛboa, na saa nhyehyɛeɛ no ɔkyerɛ mu sɛ Constitution of Ghana, the Fisheries and Aquaculture Act, Act 1146, recently promulgated, as well as the Marine Fisheries Plan for 2022 to 2026. Ladies and gentlemen, our next steps are as follows. Following Cabinet approval, the Ministry and Commission will engage in the following activities towards the realization of the establishment of the M and working very closely with the TAC. We will map out and gazette the designation of the Greater Cape Three Points MPA. We will conduct interministerial engagement to build support for implementation. We will make a public declaration of the MPA. We will continue collaboration with participating communities, NGOs, and faith-based organizations to integrate local knowledge into the development and implementation of the management plan for the MPA. And we will continue to undertake public education and sensitization of the MPA. We will also develop enforcement and monitoring plans to prevent illegal activities, and we will identify and promote alternative livelihoods to support fishers who might be affected. Nipa ɔkasa yɛ yi yɛ Honourable Emilia Arthur. Wɔno ɛna ɛyɛ ɔsoafo a wɔhwɛ yɛn nsuo nsuo na afei yɛn nsuom nam ɛho nsɛm so. Asoɔ yi ɔhwɛ adwadeɛ no mfiri nnwuma wo nsɛm soɔ de krataa bi aba yi a wɔrebɔ kɔkɔ, na kɔkɔbɔ no wɔkɔ de ama Ghana manfoɔ nyinaa, titiriw ne wɔn a wɔn kra cement de firi nkurɔfoɔ amaman so ɛbɔ ɔman yi mu, wɔn a wɔn nso so si dan, contractors ahodoɔ no, wɔn nyinaa ɛna saa kɔkɔbɔ yi ɛrekɔ de ama wɔn. Ne nyinaa no yɛ sɛ asoɛ no sɛ wɔn ani atwa so sɛ Portland cement, nipa binom ahyɛ aseɛ a wɔn kra de firi nkurɔfoɔ amaman so ɛde bɛduru ɔman Ghana emu. Na wɔhwɛ Export and Import Regulations Act 2016 no a, ɛka ne pɛfɛɛ sɛ obi bia da ɔpɛ sɛ wɔkra cement, titiriw ɛne saa Portland cement, ɛde ba wɔn Ghana mu no, wo nua no wohia valid import license. Nea yɛfrɛ no sɛ valid import license, ɛno yɛ tumi krataa a ɛbɛtumi aboa wɔ ama saa Portland cement yi ɛne cement ahodoɔ bi a ɛtete saa no wɔtumi akra bi ɛde abɔ ɔman yi mu. Na ɛno nso aso ɛyɛ ɛhwɛ ɔman yi adwadeɛ ɛne mfiri nnwuma ho nsɛm soɔ nko a ɛna wɔn mo di saa adwuma no. Afei Maame Elizabeth Ofosu Agyare yɛ wɔ no ɛyɛ mmarahyɛbadwani san so ɛyɛ soafoɔ a saa asoɛyɛ wɔda no akyerɛ sɛ ɛfiri da a ɔba bɛtena a akonnwa soɔ sɛ soafoɔ no, ɛnyɛ deɛ wɔama obiara license sɛ wɔne saa adwuma no ɛwɔ ɔman Ghana mu. Nam so nti wɔn mo wɔn akra saa Portland cement de aba abɛdo ɔman mu nyinaa no, wɔn nam kwati kwan so na akra. Wɔn nkita license, tumi krataa biara nkita wɔn mo. Enti wɔn mo kɛ de akyerɛ ɔmanfoɔ sɛ wonni a wakra bie yɛ ahwɛ yie, san sɛ wɔn bɛhyɛ aseɛ sɔ ako ɛwɔ mo so paa. Na wɔn mo kɛ de akyerɛ sɛ kɔba no sɛ wɔn ba wasoɛyɛ baabi a woyɛ adwuma. na wɔba bɛhunu sɛ saa Portland cement no bi wɔ hɔnom a, adeɛ baako pɛ na wɔbɛtumi ayɛ, ɛne sɛ wɔbɛgye saa cement no. Afei, wo ankasa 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 no, ɛ ɛ ɛyɛ sɛ wɔbɛtwa sika bi ama woatua, anaasɛ Ghana mmara ne wo bɛdi sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata, ɛmu mmiɛnsa na woayi mu baako na wo ankasa ɛne wo ho atɔ wo. Na wɔne Ghana Revenue Authority, Ghana Standard Authority reba abɛka abakyere mu yi a apolisifoɔ nso ka ho na wɔnom abɔ mpɛmpɛ wɔ ɔma yi yɛ dwa ahodoɔ nyinaa yɛ a yɛwɔ titiriw ne wɔnom a wɔtɔn cement wɔ ɔman Ghana mu sɛ wɔ obi bia da a wakɔ akɔfa saa Portland cement no wompɛ ho asɛm a na wasan de w'ade akɔ sane sɛ wohia license soronko a wobɛtumi de adi saa dwuma no anyɛ saa na Ghana no ankasa yɛ mmara no na wɔatiatia soɔ. Wɔn nso wɔn si ha kyerɛ ɔmanfoɔ no mu pii na mmom wɔ obi bia da nso a wabɔ wɔ tiri mu pɔ na woayɛ w'adwene sɛ wokɔ akɔkra bi de aba ɔman yi mu no, hwɛ sɛ wode full stop bɛsi toɔ. Wode full stop si toɔ pɛ, ɛno ara no no, wobɛboa ɔman no. Na Ghana mampanin a seesei ɔwɔ n'ahomegyeɛ mu, His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo Addo, ɛnnɛ da yi ara awia yi, anɔpa no mpo de bɛsi awia nom hɔ no, ɛna ɔfrɛɛ NPP foɔ nnipa num a obiara nya frankaa no a wɔbɛgye de agu ne kɔn mu na wɔde adware atra bosompo na afei wɔde afra atuduro de akɔ soro aba fam de adi adi nse ɛsɛ wɔde bɛbɔ paati no ho bra kama na afei wahotiri tumi de ama paati no. Wɔfrɛ wɔn wɔ ne fie, ne fie no a ɛwɔ Ring Road Central hɔ no a, Nima hɔ no a no, wɔfrɛ wɔn ɛna wɔse wɔn mmra no ne wɔn nkye tuman. Wɔn kɔɛ ano so o, eh, papa yaba agya oluman tuyɛfo. Ɛna ɔka kyerɛ wɔn sɛ matete na tete a matete no nyinaa yɛ sɛ mo nnipa no mu nyinaa no obiara som amanyɔkuo no kama, obiara nso asom ɔman no wɔ som pa kwan soɔ, na ɛho akatua pa no, obiara nso sɛ fata sɛ wɔnya. Na mmom, mokɔ a mogu so a monenam a mobɔ ntoa yɛ campaign no, mo deɛ menim sɛ nyɛ adeɛ a mobɛdi mo ho atɛm, nanso yɛ mo akyitaafoɔ no monkasa nkyerɛ wɔn. Deɛ ɛdi kan no no, ansa na wobɛkasa akyerɛ w'akyitaafoɔ no, woahunu sɛ atentahuro nso ntua wo to, na woatumi ayɛ adi wo ho ni yie, sane sɛ nea wobɛka de atia wo nua no, sɛ wo nua no di nkonim sɛ ekim, wontumi nkɔ ne nkyɛn nkɔboa no wɔ campaign mu. Ɛba no saa nso a, na wode akodeɛ de rema wɔnom a wo ne wɔn nyinaa kɔ akɔpere general election no. Ɛba no saa na woammoa wɔn yɔkuo, na ayɛ saa ayɛ sɛ kɔtɔ bɛkum ma no, na ammoa koraa. Wɔwie yɛ pɛ na ɔsan de kakra to so na ɔkyerɛ sɛ nea moayɛ yi nyinaa no so far ɛboa paa. Sane sɛ yɛhwɛ amanyɔkuo nom ne sɛnea obiara sɛvoɔ kama no a, obiara di fata sɛ wɔtumi boro bie na biribiara ɛtumi kɔ nkan. Na mmom Moawie no saa no, mo akyitaefoɔ no, na moretu wɔn fo, na ayampea toɔ no, yɛ a wɔnnyae. Na sɛ wɔgyae ayampea no toɔ no a, ɛno bɛtumi aboa ama nneɛma nyinaa atumi akɔ nkan, na afei nimdeɛ papa no a mo nyinaa mowɔ, na nea obiara bɛtumi ayɛ de ama amanyɔkuo no ne ɔman no obiara nso anya so mfasoɔ no, obiara anya bi saa. Wei ne afotuo a Ghana mampanin a seesei ɔwɔ n'ahomegyeɛ mu, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, wɔde maa nnipa num yi. Na nnipa num a ɛkɔeɛ no, ɛnyɛ wɔn nko ara na ɛkɔeɛ, na mmom na Eh, Papa eh, Hackman Owusu Agyeman wɔn ka ho no bie, ɛna ɔno yɛ Council of State eh, wɔn chairman wɔn ka ho. Afei Dankwa Smith Bute General Secretary eh, nso na afei nso ɛyɛ Justin Kodua no no Minority Leader Alexander Kwame na Afenyo Markin no ɔno nso ka ho, ɛna afei former Chief of Staff Maame Akosua Frema Opare no ɔno nso ka ho no bie. Kennedy Ɔhene Agyapong gyina mu dendeenden, Dr. Brian Acheampong, Dr. Alhaji Mahmood Bawumia, Dr. Yaw Osei Adutwum ɛna afei Kwabena Agyei Agyapong Engineer na wɔn nyinaa ka ho no bi a Dwumadie no kɔɔ so wieeɛ no, wɔn nyinaa twatwaa mfoni kama seresereɛ de ɔdɔ bɔɔ ɔdɔ mu. Environmental Protection Authority yi a yɛtwa ne tiawa EPA wɔnom apaw dwumadie bi ho ntoma ɛnnɛ wɔ Nkran ha. Na ɛyɛ National Climate and Environmental Communication Initiative yi a wɔn paw ho ntoma ne nyinaa. Wei tenten ne nyinaa kyerɛ sɛ ewiem nsakraeɛ ho adwuma na mekasa yi. Na ɛnnɛ wɔn akasa de afa ho a sɛ ɛbɛyɛ na Ghanafoɔ ɛbɛhu mmerɛ a Ewiem sakra a yɛbɛhu, sɛ yɛkɔ ɔpɛ berɛ mu, sɛ nsutɔ berɛ mu, ne nyinaa no yɛbɛhu. Na wɔ dwumadie no aseɛ no, Executive Director de ma EPA dwumakuo no yɛ Professor Nana Ama Brown Klutse. Wɔne nsɛntwerɛfoɔ dii nkɔmmɔ ma wɔtoaa so sei. So across the world, climate change continues to threat to threaten lives, livelihood and ecosystems. Ghana we have our share. We are witnessing already the impact. Rising temperatures, erratic rainfall, these have other repercussions on our lives and even food security. Yet, despite the increasing scientific evidence and policy actions, public understanding and engagement remains limited. So to ensure that every Ghanaian can understand, engage with, and take part in climate action. The initiative will strengthen the capacity of media professionals and communicators to report on environmental and climate issues accurately and creatively. Nipa ɔkasaeɛ yi yɛ Maame Ama Brown Klutse na wɔwieeɛ no wɔtoa so kyerɛ mu sɛ wei deɛ aseda piesie paa na ɔde rema Northford University ne nnwumakuo bi a wɔn aba abɛka ho ama dwumadie yi a wɔn diiɛ ɛnnɛ no atumi agyina bra no. Ɔtoa so kyerɛ mu sei. The initiative will strive on partnership. We believe that the EPA cannot do it alone. We are proud to have the Northford University as our academic anchor and look forward to strong collaboration with the Ghana. Adehyemamba ɛno nipa ɔkasa yei ɛyɛ Executive Director ɛde ma EPA dwumakuo no Professor Nana Ama Brown Klutse ne ne neɛ kɔtieɛ no. Dwumadi soronko bi rekɔ so wɔ Akyemansa mansini mu, ɛno wɔ Apueeɛ mantam mu. Wei yɛ Anti-Galamsey Task Force na wɔnom ahyɛ aseɛ yɛ a wɔrebɔ mpɛmpɛ wɔ nsuo nsuo ahodoɔ yɛ ɛwɔ Akyemansa Apueeɛ mantam yi. Na kɔ a wɔnom rekɔ no nyɛ wɔn nko ara, wɔn ne DC yi a ɔno wɔ Akyemansa, Wɔnimonyamfoɔ Linda Ahenkora na ɛnam wɔ anam so ama wɔakɔ akɔkyere nipa baako yɛ a kyerɛ sɛ wɔn kɔɛ no ne kyɛmfaa paa ne machines ahodoɔ a Ɛfam agudeɛ de tuo nyɛ asɛm ketewa, mmaako mmaako nwɔtwe na wɔn nsa kɔsɔɔ mu a ne nyinaa wɔnom akyekyere na anam so ama wɔba pa Linda Ahenkora. Wɔde ato dwa yɛ a wɔkyerɛ muo sɛ ɛnnɛ yi sɛ wohwɛ mu paa no a ɛnkame yɛ sɛ Apueeɛ mantam mu nnipa binom ayɛ asobrakyerɛ akyɛ Pra River no sɛe ara na wɔnom sɛe no, wɔnom ayɛ wɔn adwene sɛ kyerɛ sɛ wɔn mma kwan koraa ma nsuo no ani nte nam so nti wɔn nso asuan kwan kɔsi sɛ atuo bɛtwa no wɔn nyae. Ɛɛm, ɔko no a ɛyɛ galamsey ko na ɛwɔ Agyemansa no, ɛnyɛ ɔko ketewa, ɛmu ɔden, but sɛnea yɛde asi yɛn ani so sɛ yɛbɛko ko no nti no, yɛde asi yɛn ani nso so sɛ yɛbɛko paa. Nti ɛnnɛ yi, sɛ wohu yɛn wɔ hanom a, yɛaba community bi a yɛfrɛ no Nyamebɛkyerɛ Abladi Apete no, yɛbaa hanom fiti anɔpa. Wohwɛ sɛnea nsuo yi wɔayɛ no no a, ɛnyɛ anika. Nsuo wei yɛ nsuo a na wotwa a wohu aboɔ ne nam ne emu nneɛma a ɛgu ase a ɛyɛ korogyen, wotumi sa bi nom. Ɛnnɛ nsuo no ayɛ te sɛ Lipton a yɛde milk awɔ no yi. Nanso sɛnea ɛsɛ yɛde asi yɛn ani so sɛ yɛbɛko no deɛ, yɛbɛko ara atu galamsey no ase wɔ Akyemansa. Ɛnnɛ yɛayɛ joint operation, ɛyɛ police, yɛne intelligence, yɛne NADMO ne all other stakeholders ɛka ho a ɛwɔ sɛ yɛtumi de bɛko ɛnnɛ galamsey yi wɔ ha no. Nti yɛaba, yɛatumi ayɛ most arrest, yɛakyekyekyekye mmaamua ne mmeranteɛ no bebree ma wɔn nneɛma nso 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 yɛahyehyehye bi, asiizi bi, ebi te sɛ kyamfae no a ɛsisi nsuo no so no a wɔde hono nsuo no a wɔpɔtɔ nsuo no nyinaa no, yɛahye ne nyinaa, almost yɛahye ne nyinaa wɔ so, ɛna yɛameki arrest nso a yɛde wɔn reyɛ dɛn, rekɔ yɛn asoɛ. Abusua wai ayɛ Onimuonyamfoɔ Linda Ahenkora a ɛna yɛtee no nka no, wɔyɛ ɔbaa nanmusini wɔ Akyemansa mansini mu. Ne nyinaa yɛ ɛfam agudeɛ ho nkɔmmɔ. Na wokɔpue mu wɔ Asante mantam mu a, titiriw paa ne Ahafoano North ne Ahafoano South West mfimfini hɔ no, amanfoɔ, sɛnea nneɛma rekɔ wɔ mpɔtam hɔ no, ɛgye nsɛm paa. Ɛna Atwema Mponua mansini no mu no, ɛno na ɛnam so maa National Concerned Small Scale Miners Association, wɔn task force no a wɔn abɔ adwuma papapapapapa, wɔn ate asi mmɔntene so ne kwaeɛ no mu nyinaa ama me ne wo kasa yi. Kyɛmfae no, maako maako 120, 120, wɔn asɛe ne nyinaa. Mining equipment bebree nso ɛna wɔn atwa gya ato mu ahyehye no kama. Na wei ne nyinaa mu no, Yɛwura Michael Kwadwo Pepra, yɛ a ɔno ɛyɛ dwamtirani de ma wɔn no, wɔn na ɔfrɛ nsɛntwerɛfoɔ nhyiam a wɔde nsɛm wei nyinaa to dwa ma yɛamanebɔni Ebenezer Owusu Ansah ɛkɔtoma ne yɛn sei. A yɛate task force a yɛde di dwuma a nkurɔfoɔ a wɔte nsuo so a wɔsɛe nsuo. Me ne wo kasa yi, task force no startee ne dwumadie wɔ Ahafo Ano South West, Ahafo Ano North, Antwoma Mponua District. Ɛno na ama yɛatumi aboa ɛnnɛ a me ne wo kasa yi, 120 Chanfire machines, yɛatumi ahye ne nyinaa a me ne wo kasa yi, operations no ɛyɛ ongoing na yɛbɛda NAIMOS ne Blue Water Guard foɔ so ase. Ɛnne a yɛtee yei yɛ panin pa ara a ɔno na ɛda National Concerned Small Scale Miners Association wɔn ano na wɔn task force no akɔyɛ adwuma no, Onunyamfoɔ Michael Kwadwo Pepra, Amanebɔ yi, Ebenezer Owusu Ansah na ɛto manee yɛn. Awerɛhosɛm bi asi wɔ Bomfa Adumasa yɛ no no wɔ Dwaben mansini mu wɔ Asante mantam mu. Na awerɛhoɔ yi kyerɛ sɛ ɛnora da na akwamkafoɔ bɔ wura kuro no mu a wɔn yɛɛ sɛ sɛ wɔn kɔbɔ korɔ no o sɛ wɔn kɔyɛ dɛn o ɛna wɔn hyɛ aseɛ sɛ wɔn tutu tuo nam so ma nnipa dodoɔ no ara tuo no bi kaa wɔn a ebinom nso obie no wɔ owuiɛ deɛ na mmom dodoɔ no ara apirapira mu ɔden ama sesia no yɛde wɔn akɔ akɔto ayaresabea. Na wɔ berɛ a saa awerɛhosɛm yi siiɛ no, Assembly Member yi a ɔwɔ Bomfa Adumasa hɔ nom, Honourable Andrews Agyapong ne nsɛntwerɛfoɔ dii nkɔmmɔ sei. Ɛno anwummerɛ no bɛyɛ bɛyɛ 7 o'clock, yɛwɔ hɔ ara na yɛte sɛ etututuo bi ɛrekɔ so. Yɛde aso totoo fam a, na ɛyɛ sɛ aberanteɛ a wɔwɔ kuro no mu a wɔtotɔ gold sɛ wɔn so na armed robbers ɛbaeɛ. Wɔn ne wɔn yɛ heihei no, boy baako deɛ, wɔgye ne nneɛma nyinaa ma etuo no kaa no, ɛna afoforɔ bɛyɛ sɛ nnipa nnum, etuo nso kaa wɔn ɛkaa ho. Enti ɛbaeɛ no na wɔdwane. Armed robbers no wie wɔn adwuma na wɔdwaneɛ no, ɛna taxi driver bi tumi nya akokoduro de kaa pamoo wɔn ara. Nti wofiri Bomfa ɛreba junction no kwan mu hɔ a, ɛna ɔtumi de kaa no bɔɔ wɔn. Na ɔde kaa no bɔɔ wɔn no, a wɔkɔguu fam no, na ɛyɛ sɛ deɛ ɛbɛkɔ akɔba ara ne sɛ wɔbɛdwane. Saa tam no deɛ, wɔnyaa kwan dwanee, na wɔyɛ nnipa mmiɛnsa. Enti yɛnyaa wɔn tuo. Na moto no a na wɔte soɔ no deɛ, ɛbaa sɛ heihei no nti no, boys no hye moto no a, kyerɛ sɛ yɛantumi anyɛ ho hwee. Enti yɛnyaa etuo ma yɛde brɛɛ polisifoɔ no. Ɛna na anadwo yi bɔɔ bɛyɛ sɛ 1 o'clock no, yɛyɛɛ yɛn adwene sɛ baabi a kaa no bɔɔ wɔn no ne baabi a wɔbɛpue no deɛ, ɛyɛ dɛn a yɛbɛnya wɔn. Enti anadwo bɛyɛ sɛ 1 no, ɛna yɛnyaa baako kyee no wɔ Bomfa Junction. Ɛna ɛbɔɔ bɛyɛ sɛ 2 no, cement factory hɔ securityfoɔ no a ɛwɔ hɔ no nso boaa yɛn kyee baako wɔ hɔ de no kaa yɛn ho. Tuo no akeka ebi. Abaayewa baako koraa deɛ, nti annya no sɛ aka ne nufu. Ebi wɔ Kwawu kurom, ɛna ebi wɔ Ɛnɔboam, ɛna ebi nso wɔ Agogo. Ebi nso koraa nso wɔ Ɛdwo so. Adehyema mma nipa ɔkasa yei yɛ assembly member yɛ ɔwɔ Bomfa Adumasa yɛ no no wɔ Dwaben mansini mu Asante mantam mu Honourable Andrews Agyapong. Yɛmfa aseda mma nnwumakuo yi anwummerɛ yi wɔnom nso ayɛ asene a ɛfiri nonum mpaamu ɛbɛpem saa mmerɛ yi Time Herbal Centre foɔ na ɛfrɛ wo yi sɛ atidii yadeɛ deɛ ano aduro no ɛyɛ baako o medɔfoɔ enti sɛ wonya atidii yadeɛ ntontom kaw na woampɛ time anom a Ɛneɛ sɛ bi obi bɛseɛ worekɔ akɔwu, pɛ time na nom na yadeɛ no ntu aseɛ mfa mma wo. Wontumi nnidi wahu, wohu sɛ anwummerɛ yi woakɔ adwuma aba wote nka paa sɛ ɛkɔm de wo yam nanso no yɛde aduane abɛsi hɔ wontumi nni, wode wo nsa wɔ mu aa na woasɔ agya hɔ nom. Ɛyɛ Thyme Herbal Mixture. Honam yaw nso wonya bi nonom a ɛbɛboa na atu aseɛ. Yɛde Thyme HH Mixture ne ne capsules no de aba dwa so. Saa nnuro mmienu yi ka bom na nom, yadeɛ biara ɛbɛko atia. Na afei ɔ, barima wodwonsɔ a wote yaw a, Ɛbɛboa wo ama wo dwonsɔ no atumi aflow yie paa ama wo ho atɔ wo. Wo nkɔmmɔ no a ɛwɔ wo nipadua mu, wohu sɛ ayɛ mmerɛ nti no, yadeɛ biara ba a na abɔ awura mu ama wo ho ayɛ mmerɛ. Bɔ mmɔden na pɛ Thyme HH Mixture ne ne capsules no, wonom a, ɛbɛboa ma wo nkɔmmoa no atumi anya ahoɔden mapa na ako atia yadewa biara. Ɔbaa siesie ahemfie hɔnom, mmaa nom, mmarima nso atumi anom. Bɔ wura mu wɔ herbal shop anaa pharmacy shop biara no anaa frɛ Nana Ɔtafere Gya Owusu Agyeman wɔ 0244 417 669. 0244 417 669 na wɔne Nana ɛni nkɔmɔ anwummerɛ yi. Mmaa ee, mom yɛn nye so ee, ɔnga aba o, aba ma yɛn. Sɛ wo sɛ anwummerɛ woyɛ aduane no woamfa ɔnga amfa antum nti aduane no ɛnhyɛ da nyɛ dɛ, asɛ aka biribi wɔ hɔ, ka biribi aka biribi aka adeɛ no a aka no ɛyɛ ɔnga. Wode ɔnga yɛ w'aduane a ɛdɛ o, ano nsuo no ɛdɛ no papapapa. Sɛ ebia woyɛ kontommire stew, tomato stew, stew bɛn na woyɛ, nkwan bɛn na woyɛ, wode gu mu a, wode fa ketewaa bi na fa gu mu, ɛbɛgye baabi abɔ so ama aduane no a woyɛ no ano nsuo no bɛyɛ dɛ. Yɛwɔ Onga 3 mix wɔ hɔnom, ginger, garlic, onion, ne nyinaa no ɛyɛ a ka bom na fa steam wo nam no, wobɛhu sɛ yes, nneɛma bɛkɔ yie de ama wo. Kyinkyingafoɔ, ae, kalewelefoɔ, wɔn nyinaa wɔn use Onga na wɔn de ayɛ waakye, stew, hyetɔ, ɛdeɛn, maka akyerɛ wo sɛ aduane bi a woyɛ a wobɛhia spices de agu w'aduane mu deɛ, ɛyɛ Onga spices na mɛkamfo de ama wo. Bɔ wuram, wohu sɛ maame no a ɔtɔn bodua bodua wɔ w'akyi hɔ no ara no, wobɔ wuram a, wo nso wopɛ ɔnga a, wobɔ din a ɔbɛyi bi de ama wo. Ne nyinaa no, sɛ wobɛtere da no yie a, gye sɛ wotwiri wo se. Wo se no, nea wode retwie ama w'anum atɔ soɔ no, ɛyɛ Lester Company Limited. Wɔnom deɛ na wɔde aba no a yɛfrɛ no Yaz Toothpaste ɛne ne brɔhye no, ɛyɛ papa. Ɛna mu wɔnom te kama. Na wo ankasa no, wokasa a, ɛno yɛ number one. Obiara bɛhunu sɛ ampa, ah, papa yi a ɔkasa yi, maame yi a ɔkasa yi deɛ, n'anum da hɔ paa. Na afei, wote aduane no nso a, wotumi sɛ woate aduane no dɛ. Atadwefo wɔ a, wo nso wobɛte dɛndɛ. Mepakyɛw, wo a wopɛ dodoɔ na watu atɔn no, gye numbers yi tɛw, 0501 619 588, 0501 619 588, ɛna 0501 390 338. 0501 390 338. Egu dwama so baabiara woduru a, oso pɛ Yas toothpaste ɛne ne brush no. Wɔn mo ɛna ɛde wɔn sika asɔ kaseɛ yi asene. Na Medimafo Herbal Center nso ɛrebɔ kyidɔm kɛseɛ paa sane sɛ wo a ɛnwodwoeɛ yadeɛ wɔ wo soɔ, wote sɛ yɛrebɔ agye jingle koraa mpo a na abo afu. Sane sɛ w'apɔ no ɛnyinagyina so yie ɛmfa mma wo, sisi yadeɛ, wo kyɛpee, wo kotodwe na ɛyɛ wo ya, diabetes, prostate ho haw, bɛrima, hypertension wɔ wo so, mepakyɛw kidney failure, yadeɛ bi abɛgye akɛntɛnwa ɛna wasam ne nan agu soɔ ɛwɔ w'abrabɔ mu, mepakyɛw fa kɔ Medimafo Herbal Center, Doctor Time da so na kakye na wɔnyi saa ɔhaw no nyinaa ɛmfa mfiri wo soɔ, wai? Awoɔ ɛna ɛma, ɔbaa ne bɛrima mo nyinaa monkɔ, mese ɛno deɛ bosome baako pɛ, time no ano no, wɔde time ato so, woyɛ deɛn, wɔn nso bɛnya ɛba no bi de ato wo nan soɔ. Yɛwɔ Nkran ha yi ara, Pokuase Mayera. Ɛna Kumase nso abu akɔ agogo. Yɛne aban sukuu no wɔ hɔ no na ɛdi animhwɛ. Gye yɛn numbers no, 0244 774 282, 0244 774 282 ɛna 0500 727215, 0500 727215 na wo ne yɛn abɔ nkɔmmɔ. Nyame yɛ adom a, fiada ɛbɛn na awɔtwe, ɛni akyiri, yɛfrɛ no 31st. Ɛyɛ December, daabi, yɛnkɔ hɔ koraa, October yi ara na yɛregyina mu o. Na 31st October no, ɛyɛ Kanehyi na yɛkɔ akɔgyina. Sompa OB Bus ho asɛm na me ne wo ka no sei. Hwɛ, yɛde yɛn dwumadi a yɛdi wɔ Sompa fie ha no nyinaa no, yɛresoa de aba Kanehyi dwa kɛseɛ mu hɔ, na yɛaba abɛbɔ nkɔmmɔ no wɔ hɔ. Ɛno nti, nipa a wate ne nka na wonhuu noɔ, kwan a yɛfa so koraa yɛ radio no, na yɛabrɛ wo saa experience no, practical experience. na yɛde ma woɔ. Nnwumakuo ahodoɔ bebree na asɔ yɛn asene ma yɛreba. Ebi ne Yas toothpaste ne ne brush no, Thyme herbal mixture, ɔbaapa thyme, woyɛ deɛn a yɛbɛkyɛ wo bi na biribiara ayɛ fine. Bell beverages, wɔn de wɔn Bell cola ne Bell aqua ne nneɛma ahodoɔ no, tamarinda ne nyinaa bi aka ho yɛ a wɔde rebrɛ yɛn wɔ hɔ. 21st Clinic nso reba abɛyɛ nhwehwɛmu kama apɔ no, baabi a ebi abu dikyi no, wɔn aboa akeka ne nyinaa asi ani, ɛno nti bra yɛnhwɛ wo mpom ma wo. Na afei Multiple Quest, wɔn nso Nnadeɛ no a yɛde bɛsisi yɛn dan no wɔ hɔ no, wɔn aba abɛsisi no kama de ama yɛn. Twisco Energy Food Drink, wɔn nso ka yɛn ho. Mepakyɛ obi a na wo nso pɛ sɛ wobɛsɔ yɛn asene anaa wode w'adwatɔndeɛ bɛto mu ne yɛtɔn kama de ma wo, gye yɛn numbers no, 0547 548 538, 0547 548 538. Wo ba no a wanya mfinhyia nkono de kɔsi dunan no, papilloma mpaneɛ no a yɛhyɛ aseɛ wɔ bɛyɛ naawɔtwe mmienu ni, mmaa no asɛm na meka yi, wɔnwɔ bi. Ah, oh, okay. Ma ne nkɔ eh, health center bi a ɛbɛn woɔ, chip compound, hospital bi a ɔkɔ a, ɔse mete ne wɔ sompa sɛ wɔn se nkwadaa no mmaa no a ɛnya 9 to 14 years no wɔn wɔ mpaneɛ bi a ɛfrɛ no sɛ papilloma virus mpaneɛ no yɛba abɛwɔ bi wokɔ no ɔka sɛ fa one Ghana yɛ emu abɔ tokuro kura bra ma prosi nkye no ɛnyɛ ɛyɛ free kɔ na akwadaa no wɔn kɔ wɔ bi na wei nyinaa no ɛyɛ kokoram yɛ ɛtɔ awoɔ num awo awotwaa num ɛne awotwaa no ano no ɛne yɛde resi ano. Ghana Health Service ɛne wɔn partners adaworoma ɛna wɔn de nkaebɔ adi aba hyɛ no nso ɛyɛ firii wɔnom adaworoma nti ma yɛn ane yɛn ho simma pɛ mmra yɛba a yɛde kaseɛ no bɛtoa so. Ei me dɔ, ɛduru anɔpa a wotumi to wo bo ase twitwi wo se oo, haa dɔ. Na sɛ wonim sɛ me deɛ, mede Yas toothpaste ne ne brush na ɛtwitwi me se ma menya ahomeka. Sei nti na ɛyɛ bɔkɔɔ yi. Na me deɛ me all time favourite ɛyɛ Yas herbal toothpaste ɛne ne brush. Aboa me ama seesei menom nsuo a ɛnwunu anaasɛ deɛ ɛhye a, me se mfemfem me biem. Na wonhwɛ sɛ me se ayɛ fitaa sɛ serekye ahoma na ɛte brightens. Ɛyɛ Yas whitening toothpaste ɛne ne brush ɛna mede twi me seɛ. Enti na wo se yɛ fɛ yi. Na Yas total care gel toothpaste ɛne ne brush no deɛ, ɛbɔ wo se ho ban da mu no nyinaa, ɛma w'anomu yɛ hyam. Oh yes, ɛyɛ nokorɛ turodoo. Yas Herbal, Yas Whitening ɛne Yas Total Care Gel Toothpaste ɛne ne brush abusua nkyɛnfa. Sɛ worepɛ dodoɔ tu wɔ Nkran ha a, frɛ Lester Ghana Limited wɔ 050 161 9588. Lester Ghana Limited na ɛde Yas Toothpaste mu ahodoɔ ne ne brush aba dwa so abɛboa yɛn. Medimafo Medimafo Pokuase Mayera Accra Medimafo Pokuase Mayera Accra. Medimafo Herbal Clinic aba Accra. Ane o wonte ɛ, passengers egu me car yi mu yi, ɛhɔ ara na dodoɔ no ara ɛrekorɔ. Ei! Ɛneɛ sɛ Accra ne ne mpɔtam yɛda mu o. Aane yɛda mu ampa. Na seesei deɛ adu twam. Atlantic International University, Amerika man mu, abɔ Dɔkta Adu Gyamfi Baba so honorary degree as a Professor in Biology in Herbal Medicine. Nti sɛ deɛ ayaresa no ayɛ more. Oh, mese me ne me wife yɛkɔ pɛ awoɔ, wannye yɛn one cedi, nyinsɛn no bɛtɔɔ mu ansa na yɛretua sika no. Me nso me connection na ɛnhyɛ da nkɔ yie, na ɛsua kakra, sesei wapagya mu ama ahoɔden aba mu. Connection no emu deɛ wɛn? Ɔboa wodi baade korɔ. Ɔbaa do korɔ wodi baade korɔ yɛ kɛ. Stroke nso deɛ wɔfa no small kyɛ sɛ agye deɛ wawuo ne deɛ asie no. Yareɛ biara yɛ tatea ɛwɔ Doctor Tam da so ani so. Diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria, yareɛ biara. Kumasi sei. Ɔmo wɔ Agogo, opposite government school no. Ɛna Nkraha nso wabɛpiem ɛwɔ Pokuase Mayera kwan no so. Frɛ Doctor 0244 774 282. Ɛna 0500 7272 15. Me Dimafo Herbal Clinic. Wo Dimafo ne hɔ aa. Ɛtɔ da a, obiara hia mmoa soronko bi a ɛbɛma ne nnuane a ɔpɛ paa ayɛ dɛ kyɛn daa. Ɔnga, mo amansan no boafo. FDA agye adwadie yi nkratoɔ yi atom. Ama akatua pa abusua da mo ase yɛtoa so na akora so electoral area no yɛduru yi ɛno wɔ Dɔma Central kuropɔn no mu ɛwɔ Bono mantam mu wɔn manfoɔ yɛ ɛte wɔnom nso so hunu amane yie papaapa titiriw ɛne nkanea ɛna afei wɔnom akwan anam so ama assembly member yɛ ɔno ɛwɔ kora so electoral area wɔnim ɔnyanfoɔ eh, Dickson wɔpanyin pa no ɛne nsɛmtwerɛfoɔ akasa ama wɔakyerɛkyerɛ mu sɛ nokwasɛm wɔnom hunu amane o wɔnom srɛ aban sɛ aban kae wɔnom ɛ San sɛ amane a wɔnom nam mu deɛ, ano ɛden. Me Azumi office no, mɛka sɛ nea mahu anaasɛ nea mede hyɛ aseɛ yɛ Kraso to Gonokrom kwan no. Infact, mmerɛ a na drip machines no nya nsii so no, na yɛnim sɛdeɛ kwan no si teɛ. Na ɛfaa so kakra no, yɛahu sɛdeɛ kwan no so asi ayɛ. Ɛno akyi, yɛsane danee yɛn ho de yɛn ani hwɛɛ Ahantrase kɔsi Kɔsane kwan no so a merekasa yi, yɛda so wɔ saa kwan no so a yɛgu so a yɛyɛ ho adwuma. Nnora na yɛduru ɛyɛ Kyɛmɛ kurom. Yɛfiri aseɛ wɔ Ahantrase faako a filling station no wɔ no. Nnora na yɛduru Kyɛmɛ kurom nti Nyame yɛ adom a nnɛ yi nso so yɛretoa so na yɛfiri hɔ nso so a yɛde yɛn ani akyerɛ baabi foforɔ nso so akɔ akɔyɛ adwuma. Na ɛno akyiri no na Municipal Drip Coordinator, Wɔnmɔnyɛfoɔ Dickson Ɔpɔn Koreyɛe wɔ Amananso hɔ a wɔsan so toa so kyerɛ sɛ ɛnnɛ yi wɔn ne Dormaa Central MC no aka abom yɛ a wɔn ba bɛhwɛ sɛnea ɛbɛyɛ a drip machines no a aban de bae no bɛnya mfasoɔ ne dwumadie Edi adi. kan no, memfa nstate mfiri Yawobɔfo kurom. Yawobɔfo kurom sesiaa yi, kuro no ankasa no mu abue kakra, nti nea kuro no hia yɛ nsuo. Nsuo asɛm yɛ problem wɔ hɔ, nti ɔno yɛyi firi hɔ a, yɛsan nso wɔ nkanea nso so ho problem. Sum, adeɛ sa a, sum wɔ kuro no mu bebree. Ɛfiri hɔ a na me mmra yɛ Atesi kurom. Atesi kurom nso so, nso so problem a ɛwɔ hɔ, challenge a ɛwɔ hɔ yɛ yɛ nkanea asɛm saa. Sum wɔ kuro no mu. Kuro no hia extension a ɔwɔ sɛ yɛtumi de light no bi kokɔ baabi a kuro no ɛtere kɔ no. Ɛno nso akyi, kuro no ankasa sane hia ɛyɛ computer lab a saa mmerɛ kuro no ahɛ ase a bɛdidi ntoboa nkakra nkakra ayɛ akɔ akɔduru baabi nanso nwie pɛyɛ. Abusua Warrior Assembly Member yɛ ɔno ɛwɔ Krasu Electoral Area, Wɔnmɔnyamfoɔ Dickson Ɔpɔn. Yɛde nsɛm no rekɔpue mu wɔ amanɔne. Na amanɔne nsɛm mu no, yɛpue mu wɔ Japan. Japan na wɔn akɔto aba de ayi Prime Minister foforɔ koraa ɛnɛ awia yi ara. Yɛfrɛ no Sanae Takaichi na wanya mfinhyia no 64, 64 years. Na wɔkyerɛ sɛ ɛnɛ wɔn kɔ abatoɔ soɔ no, wɔn lower house no nko ara no wɔsesa ama no nko ara mmaako mmaako 237 ɛna wokɔ ɛyɛ upper house no nso a wɔnyaa mu 125 na kyerɛ sɛ wɔadi atetem koraa. Na wɔfiri amanyɔkuo yɛ a yɛfrɛ no sɛ Liberal Democratic Party mu. a yɛfrɛ no sɛ LDP, emu na wɔfiri yɛ a wɔbaeɛ. baeɛ na ansa na wɔn reyi noɔ ama no abɛdi amanyɔkuo no anim no, na wɔne mmarima mmaako mmaako nnan na ɛgyinaeɛ ma mmarima nnan no wɔpia wɔn nyinaa gu nkyɛn. Na maame yi, kane eh, Prime Minister yɛ a na wɔwɔ Great Britain, maame Margaret Thatcher, wɔyɛ obi a na wɔdi n'akyi pɛ n'asɛm papapapapapapa, ɛne sɛ wɔatiatia n'anammɔn akyi saa ɛde aba bɛdu baabi a waduru yi. Na Prime Minister office na wakɔ akɔtena no, wɔno ne ɔbaa a wɔdi kan koraa yɛ wakɔ akɔduru hɔ a saa berɛ yi akɔyɛ anigyesɛm paa ɛde ama. Na saa berɛ yi a Japan wɔn economy no abubu akɔhyɛ dikyi mu kakra no, amanfoɔ abusa sɛ nti adwuma yi wɔbɛtumi ayɛ no. Wɔagyina simpie so ahyɛ bɔ sɛ wɔbɛyɛ nea wɔbɛtumi biara aboa ama Japan man no atumi afa ne ntampa atumi afura. Awosɔre so na yɛgyina na yɛde nsɛm no asie. Ɛnnɛ nsɛm a yɛde brɛ moɔ no, deɛ ɛdi mu akote no bi yɛ sɛ, yɛne Dumgya adwumakuo yi a ɛwɔ ɔman Ghana mu adi nkɔmmɔ ma Adeotu Desmond aka a wɔde afa nkyerɛkyerɛmu ɛfa no egya a atɔ baabi ho. Anti-LGBTQI plus bill no asan akɔ mmarahyɛbadwafie na Onuonyamfoɔ Ntim Fordjour kyerɛ sɛ ɛkɔ yie paa. Na ɛnnɛ nnipa mmienu na akɔ akɔsuan de akyerɛ Ghana yɛn mmarahyɛbadwafie, Honourable Bernard Bediako Bedu yi a wɔno adi nkunim wɔ Akwatia na afei Tamale Central wɔn mu mmienu. Speaker of Parliament nso de aba sɛ Justice Baffoe-Bonnie Appointment Committee foɔ nhyɛ aseɛ ntoto n'ano ɛ na yɛnyini ntom. Parliament hɔ no ara ɛna Majority Leader Onimnyamfoɔ Mahama Ayariga kyerɛ sɛ seesei yɛatete nneɛma so wɔ Ghana ha paa, light yɛate so ama dwam koraa wokɔ a wotumi tɔ adeɛ paa. Wɔapaw dwumadie bi ho ntoma wɔ ɔman mu a ne nyinaa bɛ abɛboa ama Ghanafoɔ ate ewiem nsakraeɛ ho. Yɛn ne yɛbɛtena ase kenkan yɛ yi yɛ me Akosua Agyei Akwadeɛ Boateng Mene. Ɔbrempɔn Nana Kwaku Ampoma ɛna afei. Ɔbaapa Nana Yaa Kɛkyerɛ. Ma menka biribi kakra.